Midi adi Esther Nyameche. Mommy anopai mechia upa mete unka che. Ope Ghana manyum tofoa ohuni asem baako a ye maami. Wakura ni mudie mu a na watete nipa pii nso. Waja dimpa. Mommy anopai no mechia upi. Anopai mini mabedwafo atenase ye de dwumadi a wato ne din Fakye ebrɛwo. Habamu ewom. Tofiakwa ewom. Ene mini abrantie baako owura baako oye nwomtuni kase pa asem bi asi mini no ebedi nkomo ewo afidie so edin ede mark anim renchi asem be na asi aha ena obeti afi hey kesi ne hu okay awusiafo me ma me Mary atenase danso ena Sompa justice atenase Kwabena enso aba meka kwabena na tese meka shadi no PC ba kono no wacho sanso ena minister IBJ atranse dwumadi no wona asomasen a mede bre wo no eye J back driving school ena 21st clinic lemon production team no enso are ready Saki enso ewa ha sa enso ena Rocky Junior enso ewa ha ena Aki Mrantie na kana Godfred ne Rensford omunyina enso ewa ha be ba che omidin ede Tofiakwa ena Yima enso ena ebo sachi chidom kese pa anopa yi ene ye won komodi na nsempi apiepie okay asopanyi me wache ofe mejo so ba che so ho ye Arade adom epa ede rade ase epa Tofi unu ama anu bi atwede a omo bonya agoro adai omo se oyi omo ama onchia omo da asemo woni ma menka asem bi ma mitimi frame akwasi na nti ubo mi din kakra Omze ya adwuma no pressure no di ho enti ma mi say bi wo ha gise bi a me kan sam na obepie mu anase Mother's Day die na ja waje ne samba kama enti abusiafo aya wonti ase domo a esan no ene adwuma no so professional way no toda din bobo bebre no so aya na de nsam foforo nam aha enti mo fa twe ubo no wa mobidin a na ne so akofa asam foforo aba aha eti enu ama mo wo ehwa young market na chi ho say ba ko de adwo brago amo ageman ne Juliana wusu wo mu ani abre den say o mo sora no pa na wa ha wo mo je say onwie ya o mo ntumi nsore asemo eti o mo se me mfa o mo nchi a ema okay nti jo nchi a sa okay, ma Mary. Yo, papa. Mbajo na what is saying? Yankopo adum. Daddy ho ye. Mpa obia ho ye. Oni minu anom. Ye ho ye pa. Na Tofi said ye ken ya onti an de dosu. Ayeka. Na tapo sound za me kira de Roman school bi wo. Nti me to enam wo cold store bi. Okay. Say adumara kwa cold store. Okay. Na me dru obia na da ho. Nti da kro me tena ase na me se Sompa na otie ho. Osia mi tie Sompa pa Tofiakwa program no me ne maame ne papa ye tie na maame bi nso wom ya na wo kanyame adwen na me sa ho ene ye me a ozi maame ba ku pe bi am ne ya me a o kanyame adwen bo mi din ate enti na na du ane ne maame ne papa do mara kwa ko store ta edwom wa on say enokwasem ni say yenkama ya tiefo ene ahwefo nti ase say aboa ohui no de ma no ho ye fe eye ne ntakra ye betena hai ena sabi obi amfa nto ha sabi ye kasa gudam ha eti mo amutie nyina no yeda mo ase no krani yeda mo ase de metimi aka no ye kasa ebubodin a ye nwie ne but ye kan say osuru nyankopon nhira wo mama ye Tofi me pacho ma menka prophet ba ko pebi okay o she da frame okay prophet Atagri okay emergency or founder and leader emergency prayer ministry church Tabre
Okay. Wase otie hello na ode to Sompa da kropen waka ho. Mary ada dia na mo de ara me maka ho. What dia? Enra kwamakazi. Ti atia prophet ya tia. Enra me nua santro ni ba ko frɛ me. O say ore tofi ba bi amakoje aduro no mo nka nkyere. Nam say yeah ade be ko aduro so ni sa na o say nyankopon je nkwa free ensem. Yes. Na bibia no e nyame adom. That's right. Any favor e tol so a. Anopa yi obi kan sem bi kire me na to madwene mo say. Aye den na Sompa ni edi nkomo no say o say den na Sompa bae. Eni enra wo ye ayi no me so obi bisa ha obi send message asemodi ayi say. Ana me ka kire nipa na asemo ka kire me say Tofi emframa nyankopon na ebo. Sir. Radio no enam waves emframa mu na nam. Enti ayi nyankopon ena amama tresa asemo kan ya no. Na magisa asem no so atum. Enne ye bekọ haban mu. Na kwamna wabre. Say di pa be bra na mo abre no. Bara eno nyankopon nhira mo. Eno amoma Ghana eni wiase nyina ani je. Kire say. Eduru ba bi no say be ma embre. Okay, minister. Eno am ko duru fie be 11:15 to 11:20. Wow. Abre pa. Nyame nhyira. Mama Ghana for ensa ka de omo pe. Tie for no so ase. Omo ya ade ama chese. Me go no na age mu nsam. Bra chese. Ba komna no so hu efo. Ya fa sida ba bra. Bra no. Ma wi me chakro ko. I tell me I ni say na si fata wo no say me ni. Papa. Me ni o je ho me na wo kura mu. Okay. Me say wi me chakro ko ba. Asa that is me nya bi. No is come chance me nya bi o. From ma cha ma to ma wi. No send yes ah. Okay. Onim me catch away me kind of video so me wie madwuma delegate na ma akoye nti say eno am te say I can say ohini ni say kwabna mumienya no nsia bo nwumre no nsia bo ni nko ko delegate ni bi nyo bra no kre o eno ya di ani hu e bara ochina me sha manfo bo say ochina awrade ya adoma ya morning show na be akwebo say be fantastic enti ochina awrade ya adoma ti o ma hini ni crew na wani be je keke wade a che bia so eti abusiafo nyankopon nhira mo minister Ibi papa ati sen papa patro radio adom me ho ye pa okay na anopai asofo na san asoma me na omo sesese no Sompa ne TV omo hwe pa de da o ma se nyankopon nhira o mo na fenso ene radio a omo tie pa na enkra omo de ma me ne sesese no ye program here ya ji o members no the concern o raise no David I say ya what and e be din komo bi nto on beti ase na papa enra me shada ye survey bi okay me shada ja me car sifie e say me fo trotro na me bo taxi drivers and trotro drivers abaso ya da o ma se me fo cars be 5 okay na cars am fo ye nyina no Sompa no mutie ya da o ma se Sompa ena omutie filling stations nyame enhira omo pa sade omagye Sompa atumu no anodin na ye nyina ye hu de ye nua samwajan eba ye magazine fo ne kumase fo eje Sompa na ya no bi busa sai mo bada be de enim ne se ade bia ne fapem eye awurade no etu te semframa wow ye ti studio ha de ye nim eda ye hye Sompa ase ensema ni nyame kae enti no wonder say onyame de Sompa ekoba bia ode na ekro no okay enti afutu anopa me mo bia say bia o ye bia no ba urade nya wo fapem eno no asa wani mu ase me da se abusiafo shadi so ha na na wa se kontomire no obeti shadi nka na wabre enya asem ketwa ne mba no ba bia akọ ne namo a wabepia ha no abusiafo me ka kira wo se enche ye ne nyomtuni baako ebedi nkomo makani mrenchi ye bekoso na anopai no mame enko menua kwabna kese ho na ene no ye niema no ebekọ tawtaw kakra na yenko haban mu emra meda obi ase Ghana fo yedamo ase abrochire fo yedamo ase asanteman yedamo ase wiase nyina yedamo ase nia metimi aka no tara one media se odamo ase oni hweka ye wo Sompa TV
yɛsan so ɛwɔ Sompa 93.1 FM ɛwɔ Kumase me no kasa no uduru sunwan ɛne ne mantam hɔ nyinaa bie hɔ a yɛwɔ Sompa 98.9 Sompa 98.9 uduru sunwan sese a ɛhɔ nso Nyankopɔn adom yɛagye bunumam hɔ nyinaa bɔ so ɛnyɛ hwee ɛyɛ adom ɛna Israel Nyankopɔn ɛde adom yɛn oya enra sunwan for bojuma papa bojuma pa eti general manager wo ho ne manager fori no ye chia mo pa Nyankopɔn nkyira mo okay abusiafo ye kɔ ahaban mu aba na ne tofin komo no baka ho asem bi a kyerɛw kamra ye nkɔ medase ye ma wi ase ne ahwɛfo nyina kyea no pɛi ɛna no pɛi ye kɔ ahaban mu nti sɛ de yɛfiri fie kɔ no a yɛafa yɛ ho a yɛrekɔ no yɛwura mu ano no yɛtware kwan no yɛ yɛatra du fɔkyeɛ na da kwan no mfimfiri hɔ no nti bosuo no astate ɛgu yɛ ho a yɛ ho astate a ɛfɔ ɛkwan no afu kakra ne ɛnam mu nti no mu sɛ tɔmmerɛ bi agye sɛ yɛde yɛn nsa baaba awura no na ɛnam ho ɛkɔ saa abusua no pa yi yɛakɔ akoduru afuo mu no yɛhu sɛ aboa a yɛfrɛ no ɔtwe ne nan ɛna ɛbobɔ yɛbankyefo mu aboa wɔtwe ɛyɛ mmerɛkyie abusuakuo no baako yi a ɔwɔ wira mu Tofiakwa ne su ene ne ban ete se abrechi pepepe na wono no owo pampan bi won ho a ente se abrechi wono so ne aboa wo wira mu a Nyankopɔn hye da ete nanim na o hye ne nso sede ye nuanom kasakuo no bi wo ha wo se yate wo bi anim na ahye no nso se nipa asmese na so obenti a wokoyi hu ahye nso de ye da nafo no ho no a wutimu hu se ofiri sa abusuakuo mu firiwem sa na sa aboa no so te enti aki wo ho de wadawro ma aki odi beko board no so amaye aboa na ye kan ho asem no oni edi kom na amanfo mra Facebook ho yes aha me ba cho mo hwe otwen no a wa beda so no eni sade na so no me odi bra Facebook na eye Sompa 93.1 FM ena YouTube no nso eye Sompa TV subscribe o like ya no wa share ade hia me papa because na YouTube ho no ye be kan messages no more afri wonti aya afa koto ho mum aha but wo de bra Facebook sisi ana be ha aboa na oda so no kwamna na aboa no ne colors no se de nyame ese design aboa no e fe keke wo kwamna ono ne aboa nyame heda ate nanim wow wate no se de ahyenso de da obi afo no ho no abusiafo bra be hwe enti se wo hwe picture na akedi ato so na wo de hwe ne din na ni no a mfa ne se ewo won nsa benkum so ba ni ba bia wo TV ne board de bo won nsa benkum so no wa won se na ni ne fita atwa ho ahia te se de oba ye makeups no eba ba bia ya nipa wani suo eba no hwe obon se ade tuntum ketua bi sa ho mo hwe TV no ne mu di achi wo Facebook no se de oba ye makeups na ni odi bi tutu akire ne animu no na nipa usu a ba bia woni suo no fa ba no sa wo hwe ne din pa eba ba bia ye kokko no wo se mark bi da ho na ni na wo wiwura no wo fom no mark bi da na ni na sesa eno na eya ahyenso de a ehye sa aboa no nso eno nso ye ho kakra na wo de wonsa ka ho a pampa bi wo ho a ebon kakra e wo sa aboa no ho na wo ya aboa wo wa bemben na de wo mu ne se baabi wo ho a oba no emfu abemben ukọ baabi wo ho a oba no emfu abemben bema no na efu abemben na bemben no ya na enta nwa bebere se aboa wansane na wo ya aboa otumirika papa empempi no omota na mienu ana miensa enti ya ote sempani ka se hweme so ma menidi nti na atwe mienu nam empempi no omota na mienu na ya na eye wo ba ene bema no de bia no otade oba no nam ye ne ho kani no omo nam na mo ye mo a omani ate yie pa so mo ba wo banchi fuom ana baabi a omudidi no a ansa no omye nyina be pie afuo no mu no ba kudi kan be gina afuo na no be se miti aduo no kona dua saso na wapagya ne hwene hwe soro sei ni wabie ne hwene mu se wobie ne hwene mu a wote ni papa mpanpe omma afuo no mu biem na wasa wura no na kyese omma ho biem okay na oyabo a se wo hunu se wono na etumirika kona wo yesan bi wonya started something se bia wa started wo car no pa ya car na giso zim no wono so ni zim na wo ye no okay
onya ye na kyerɛ sɛ wɔkɔkora ɔkɔdo nti sɛ onya te saa deɛ no pɛ baabi a ne ho ka ni no wɔpɛ ɛwɔ sɔ no nso yɛ fast ehunu sɛ atamfo na ba wɔn nkyɛn okay nti onya ye na kyerɛ sɛ wɔn kɔkora obetumi yɛ tumirika bɛɛ sa ha ne abu akwa meet bɛsɛ num wo speed papa na wɔkɔ a wɔhwɛ baabi a wɔn nso yɛ aboa ne gyimi kakra wɔn ho ne sɛ wo pɛ na kye no sɛ bi Sompa FM yanim ha na wo pam no a bra obetumi atumirika kɔ bɛsa ha ne abu akwa obɛsan aba na timiti bɛsɛ aduasa ntam ara obɛyɛ den ho saa no wɔteɛ saa no wɔteɛ wagyimi saa no wɔteɛ hwɛ ɛna wɔyɛ aboa sɛ ne kwasira no pɛ no nso brɛ mu ne yɛ pam no a wɔde bɛkɔ bɛsa ha ne bɛsɛ abu akwa ata bɛ 1 hour time wo de opa ye ntwam nko ba bi a ye komra obeba no asan ba nachi kama no be san pam no wa ha ya opa no asan ba nachi de ye ne tie sa ne se wo tena ba bi na ho aduane ne ye ne da on be so be free ho yi ene wo tena ho na ho aduane ne ye ne da on be so be free ho okay obi wa wonyansuo nom na sa wo pese wo hunu se wo twen ya mahu ne nan na namoyin wo ye oba na se be ma okay uduru afuom hɔ na hu sɛ ɔmo na abobɔ hɔ te sɛ emirechie no a wo de yɛ asi wutrase bɛɛma no nan na esisi fam no ɛsoso kyɛn ɔbaa no deɛ okay nti sɛ wohu anamɔ na sɛdeɛ ne nan no mu si apae mmienu na esisi fam no bɛɛma no deɛ no mu bie kakra kyɛn ɔbaa no deɛ ɔyɛ aboa ne kɔn no wa kakra ɛna ne nan nso ɛwɔ kakra na ade a etia wɔ ne ho paa yɛ ne dua ɛyɛ tie sɛdeɛ ka sɛ tie sɛ abirekyie dua no saa na wɔno no deɛ no teɛ nti hwɛ ne dua na ɛwɔ ne to no a sɛ aboa anaasɛ ekuro ba n'akyi a yɛ na ɛde ne sɛ obetumi de apra ne ho wɔnte sɛ nantwie na yɛ na ne bodua no wɔnte hu sɛ nantwie otumi him ne bodua no bi na akidi ato so de ama yɛ no wɔtumi him ne bodua no ɛba ne kɔn akyi baabi a na kyakya no wɔ no but aboa wei deɛ no deɛ ɛnte saa nti sɛ wopɛ sɛ wokyere no paa yɛwɔ fidie bi wɔ wuram yɛfɛ no faakorɛ kɔ yɛwɔ fidie bi wɔ wuram yɛfɛ no faakorɛ kɔ okay ɛna fidie baako nso yɛfɛ no ntiamu ɛna yɛwɔ baako nso yɛfɛ no asɔmere dakro ɛwɔ sɛ yɛnya kwan yɛ on sɛ ɛwɔm sɛ ahaban mu no yes yɛtumi kɔsum fidie yes nti saa fidie yɛ a wobobɔ din no kwamna yɛ research wɔ ho na brɛ yɛ saa fidie no sɛ deɛ me baako bi na menim din a yɛde frɛ no nea yɛba nanum sɛ no a etimi kasi sɛ ebetimi atew nan da de fidie no good ɛno deɛ me ebi ato afom me da na da yɛbɛdu o mɛka saa story ndi atew ɛno kora no de onim ngura mu paa no osum saa fidie no a wɔde danger bɔ hɔ okay because saa fidie no yi nipa a wonye nipa bi ona na ebetwa me say ada yɛbɛdu o mɛka saa asɛm na obi a wonim bɔmɔfoɔ bi a gye sɛ bi a deɛ akorɔmfoɔ ɛha na dwen paa no ebi wɔ ha wo do afu a wo no afu no kwan na wo fa wura wo afu no korɔmfoɔ no wɔn fa hɔ ɔno nso yi ne kwa to baabi okay enti sɛ kuari ne tirim ɔden parutumi kɔtɔ saa da de fidie ni bi na ɔde akɔto kwan no so ɔba na wobom ɛno ano no ore kabre bɛdu hɔti wie wansan ne deɛ no na yi wa uni baabi akɔ ɛna wan so wontimi yi wo ho because fidie ni bi wɔ nipa nan ne ka bɔ musum ne kwaje sɛ mo de ade to de di ban nanum no so ansa na mo atimi atena so ama na akɔfom enti nya asɛm keto akora na sɛ aboa no ba wa afuo mu ho a wɔyɛ aboa nani ate ne nam nso wɔdɛ yes na ne nsono no sɛ mfa ne sɛ wɔtwe ne bini ne wonu mu no ɛdɛ kora kyɛn ne nam no ɛdɛ kora kyɛn ne nam no a yɛwe no ne yam no ma sɛ de akrante wakɔtɔ ne furu no saa toilet ne wonu mu no ɛdɛ kora kyɛn nam no enti sɛ wokum saa aboa wei saa asɛm no deɛ mene mɔnya adwene sɛ be aboa gya na deɛ ɛdɛ gye kyɛn ne nam sɛ be wamna ya ura mempɛ sɛ agya saa asɛm no kɔ aka ne yɛnkɔ yɛ ne sɛ be me se wo deɛ ɛma ne yɛ madanse fɔ sɛ me ho a tɔfe atwe minim sɛ monim ashton atwe minim a deɛ ɛkɔfa adin ne ba tɔfe me se asɛm aboa no agya nan na motɔ no sɛ ɔtɔ na ɛnka ho a ɛkyɛ sɛ woantɔ ɔtwe nam ɔtwe bini tɔfe yɛsɔne so de me se tɔfe sɛ wonya bi a hɛ
So when you be out, What's one so the can kwan ho? Exactly. Tofi, Masa. so ubi twana amana de ma. No am fani biri ni bi angu so a open. Enye full, enye complete. Na the one inside no. The only inside say the wakuma akoko no wasan nso no mu sei no. Say the wakuma krante no wayi nso na wasan mu sei no. The free mu ba no. Me ahono de aye nkwan no. Oh yes. And there's some Na toba na wukodi a wosan wutia wuti no de ye. Toba na efie nyina wo de. Efie kura de de che toba. Na toba ni ba nya aboa na furu na. Endi anopa obetumi de yi nkwa aye nkwa be bosome. Endi anopa mo nya hwe am promote say otwe bi. Kwamna. Asa de mo sie ni aya mo ni abra mo mpasa mo promote sabe otwe bi na anopa yi say kwamna. Kwabra. Wunya de wo ye fresh no pa wo ye fresh. Jai. Jai kwamna. Otwe bi na mo promote ni side. Bofro no. Won say. No ane. Ma men kire abusafo amudi achi. Aki wudi e fa aboa no to men kire. Si mo ba ko be na aka oni. Wodi ma men kire. Man ka hwe kura me pe. Obra unim. Man ka hwe kura me. Em say before nkwan na edi. Wono so ne aboa. Abroni yode. Wono so ne aboa. Aha. Ni nipa dua no ba bi ehia no pa ye ne ngoma. Okay. Ne ngoma. Enti se kama chi no wa chiri. Fidie yi no. Esu ba ko pe na ya wote se wosu. Enti se bia wo nam na wote se bia tofiefo ne to ame de yi so. Na tofi so ta sum fidie. Okay. Enti bia enne eye memenda tofi ye SD ni wa mafum. Na bia wo fidie na kire sa aboa no a. Me dru mafum wo pe na mete se wo fidie na kye no a. Mete ne supe. Me koyi ne de ma. Okay. Wote ma. Wow. Wow. Ma. We ngoma na de yire atwene na. We ngoma no. Ya na enya din bebre se wansane de no. Okay. Ye wo we ye wo twen. Ene ye wo wansanti do da so ye wo ba. Okay. Na onyini bebre a wo ye bede. Okay. Wansane bede ana wo twen bede. Okay. Na nam no wo de tofe. E de papa. Na de wo mu nyina ya me di si ene se. Okay. Se sa aboa wi. Ubetimi nso adi na chifra no pa nonso akosi anwumere be nunum. Na wunya no nche no. Wo ya aboa enam se wo tumirika kesinti no wotimi tumirika ne bum se si anu abere no akogina na wo home obetimi ahome saa so wo hye ho no wo home a wo se ba bia wo se na wo home nyina no enwura no nyina wo so se ya na wotimi se wabere wo ya aboa so wotimi dware nsuo mu pa enu nti ba bia wo pam no se nsuo wo ho a wotimi tom dware kogya wo Okay. obetimi atwa nsuo na akodi agya wo Okay. enti anopa ye bre ni nti yanka ne tenten bia anopa ade ade ma wo ne se wunya wo twen na se oto bo ase na oba onim nkwan ye eye nkwan de ma wa tofi ba bia wo kodi die na hwa wo beka ho tofi wa hwe ya wo beka ho ni biri no ka ho ena ni biri no nso so no empempi no omo he me tra de ko me o interest ho me tra manfo ade bi ba bia ye nuanom bi ta kodi de me tra omo trick bi ana me nyai Kwamra. Oh, me trick bi o. Oh, kwamra. Kwamra. Anopai. Bra, ma nse wade he. Ye nuanom ma ne bi o moton aduane no. Tricks we bi na o mu yusu. Enti wo kwala busa ne se ma me number na wo ho. Wo so wo twen wo ho. Hwan wo bi wo ha no wo boa. Na de wo mu ni. Aboa te se wansane. Aboa te se owuo. Aboa te se wo twen. Wo mo ya akoya busu akuo ba ko nti wo nam no ya akose. Okay. Enti se wonya wansane bini no ana owuo bini no ana wonya wotwen bini no a oti Kwamra. dabi me tawade he Bye bye. Ana ahama mu no ye disi a because baby a odidi ko no any promotion na wo ye no ho na Kwamra wonim ma me nkwa ahoma ne so we are see who Kwamra dabi wonim tie asam na wo ka no a pusu opanyini bi a oba ahoma ne so na membese me bondi ba na me mo akwa ba no pai yaja ba jo me ni wan e ka sei mrante ahine ye bo afrika ta so ba men kete chao ba me
Yeah. Yeah. 188. Yes. Yes. Anopay asambeng wenya nipa ani asampa nipa o na anopay wa mane ya. And so we are no sabi nya do a woni meto an ye do gina chen no pon so. And na de sabi matena kuru ase. Fidie bia di wura mu aminim sum. Sompa 9.1. Na metutuo pa so. Okay. Na menua kwamra kese wa ya de nanso one de se degree mu anka ne degree no wo fom me degree na wo soro pa visa me di fidie yu otwen ma kwa na johakum otwen okay di menimu asa wa ya de me bona baso pa wa che ni mempa na aboaro ni furu na yire yanka se ni bini yese ni furu sani ya kana wo kan bi ne dia na wa ya ma asa amanfo nu eni furu enti abo furu bia na ya ka se bo furu ya si bo furu se sa abo ni furu no na kwabna kan se de che Tofiakwa nam na nkasa na mamenten de kakra ahodi wom che nam no efisa abo no na bure mu no ewura na wo wiere nyina ye selected ewura e mahode onko hospital onko clinic abo bia ni wa ya lab ana se ye twa na scan ana bi die tesa abo bia ni wa ya gina wo ewura mu ho ono a na gine ho awo e sori koro ba bie enti eye wura na o mo wie no ena ma o munya sa ahode nyankopon wo yin di 4 pa o okay nti was selected leaves bi a wo wi a e ma na sa ahode no na eno na meka se ekogu na ne yafunu mu a na ferment sa no a wunya bi de yenkwa na se e tonic enkwa na wodi abo no funu ne yenkwa na e tonic ma mo jaduro ya ma hoden enti se ukuma abo na wodi nam de ma obi na wa tifunu obetobi yesi koso no betobi want ni furu no bi anto so a wonye if say wa ma na nya tonic no mrante ti uzo adie wo okwane panyini we di sa nkwa no no de sa asum na no a ne mo were no wore hwena no na ne nsa no sura wo na wo twe pampa no kolum wo hua ante wo kwa so wo dwene ne ho enkwa wo di yene na wo hua ante we de momfa me si ha ya ne furu no de e de wa nya de a tese wa mese tonic wela ma ude wuni mo na abusi afọ me da me hono ma bonyu bia na emom case na yehu se le case na yehu abna akofa asma bakure yi ena ya dai papa ase kwamra wuni obi so opese hono so bam tinya abotre na no pe asem besi kure yi wo Okay, I was here for Yagusu Habamuno. I'm ranting here, boy, for it, man 88. Hey, Papa, I'm a cream, why a day. Say, Miss Wong said, a drone you minute pa. The first 1 hour be no way anymore. Namia said, I should any pabio. Hey, Nyan Sapani. Papa, we. Nyamincho nkwana kwa chiri na tena sesa ama wo de me say edru brebi no ye oluma mpa ye de ne betena ayimu ye besoa no ye de na ba but ye di nkomo ya na me sponsor si ba ko osan so ye me secret producer pa
ɔno nso aba ahoma no so ɔsɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔka bi na mama na nka haban mu bi a ɛm sɛ ɛne asɛm bɛsi menkɔ ahoma no so na woba na wawabɔ din mebakyɛ ɔbanyi mi mu akɔ aba no pɛ yi yeah. akyɛ ɔme ne hɔ na ɛka sɛ yi Dr. Blessed. Masa, na wo anɔpɛ yi ɛka aboa yi wama ne aha Wei deɛ ma mensrɛ na membɔ me mu ase na mene nana nkasa kakra ɔkɛtɛkyɛw wei nana mɛsrɛ wo na matia w'asɛm na woka anim kakra ɛne mpakyɛ wowi apɛdwan wae ɛbɛkyew daduawo ɛtina mabɔ me mu ase no okay ɛtio doctor ɛne sɛ mepɛ sɛ nana ma ho kwan na ahaban mu bɔfoɔ panyin ɔte wo nkyɛn kwabra kɛse kwabra kɛse ɔma ho kwan no ɔka asɛm no sɛ aboa no agya nan sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkɔyɛ akɔ no ma obi ndi because in medical no anaasɛ ɛba no apɔmuden kwan so a doctor ni bia bɛka kyerɛ wo sɛ agya nan sɛ ɛfiri aboa mu sɛ ɛfiri nipa mu anaasɛ ɛfiri aboa a wɔte nwura mu no ɛnyɛ sɛ ɔdasane wodie wapɔmuden nti na mmeranteɛ ni sɛ mpakyɛ wɔ sɛ neɛ yɛ tonic o mmeranteɛ hyɛ sɛ ahoɔden wɔ mu koraa kyerɛ nam no na mmom me medical no meka ne sɛ ebia ɛbɛyɛ dɛ koraa kyerɛ ne nam no bɛ ahoɔden paa deɛ ɛtu dɛ de bɛsi yɛ ya dɔkta yɛrɛ wase nso nyankopɔn nhyira wo ba no wonim sɛ ɔkyena awurade yɛ adom a na menim mene mmeranteɛ hene yɛbo afare ɛna ɛbɛhyia ɛne 4 to 6 ne ɛmenya adwuma ɔkyena mo a motie show yi nyinaa no mmeranteɛ hene yɛbo afare kɛtɛkyɛ wo bɛma na menim show no ɔno na ɛba abusuafoɔ ɛnɛ no program na sesa kakra ho pressure asesa eti yɛ mmɔ yɛsire mu nka asɛm ɛfiri sɛ ɔmo tie yɛ no ɔmo tie afa mu aba ɛna sɛ yɛka na ɔmo boa yɛboa nso a ɔmo aba mi yɛhu sɛ yɛboa nti me no metena ha asɛm no deɛ nim no memfa nka ho ɛfiri sɛ adesuafoɔ ɛsua afa mu aba nti nyɛ adeɛ sɛ me no sɛdeɛ doctor ka yɛ no fine doctor fam mentimi challenge ne bebree ɛfiri sɛ menkɔɔ hɔ ɔne firi hɔ ba nti mentimi challenge ne bebree na wodeɛ me so menim no sɛ aboa mua no sɛ woyi ne furu no koraa de ma me a wode ɔpa fa nam no kɔ meda ase kwamna yɛfa si wɔ ma me yɛnkɔ ahoma no so na mo a mowɔ Sompa TV no yɛde owura nnwomtoni bi ɛbɛto so ne din ɛde Mark Kwaku anim renkyi biribi asi na ɔno na ɛbɛtumi abɛbɔ n'amanneɛ Mark anɔpa yi memo akye I know. I want to say the Eddie kind Ghana for any na minimum abedwa for say omo hwehwe na pewa ye hu fi se na minim ye hia wo so e na oba ba akupe bi so ye nte wo nka asem de ada de na si o bibiansi na omne se na yɛkɔ Tofiakwa yɛkɔ ha na abrawa nso mpɛfo nti mede ne ba kuma so na dabia no you are sorry wokɔ hospital wohwɛ sɛdeɛ ne ho bɛyɛ ne adeɛ nti na ama time no ho adin nti ma ne ba saa ɛneɛ anɔpa yi deɛ na wopɛ sɛ woka ɛde kyerɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ fi sɛ Sompa anim Mark anim renkyi wadaroma ɛdeɛ na asi okay just see this
eno chana ni Japan. That is sad news. Na said ya na make come. The next week of Odia eba asantimemo. Okay. Na ni hodo no kakra. Nti ye hobia na no hoto no kakra na fe asamba ye koya na efiadai ahomache oda na mi hwe ban Mark. Yeah. Megina Tarawan Media anamu. Magina mempanyimfo anamu na magina titru Ghana ene asantema nyina anamu. Na yamao shedin. Ene yako. Midase. Me bacho minim se fiada ya odane to ne benkum so ide munya nhihye bia for no 1 week. David yebechia na oche we ni na afi ya hihye. Da edibidimo na oche. Yeah. Na Mark Ufrin 3.1. Okay, me free region. Tin region, okay. Tin region the platform me platform. Okay. The platform. Okay. Kwa kunyankopon enhye odin why? That's it. Wa wonwum bia wo boy say kasem bi kire me na makoma ntome yem anopayi. Eno na Sompa Tarawan Media. Ene mabadwafo nyina obia hu so obia ni mu ayebusan wo de obia bewu. Na yede ahye odin. Mate. Obedu kumasen so a mayente wonka. Sompa 3.1. Abusiafo so ade asidama woni ya susu mu bebe ye area ho Bafuwa clinic. Okay. Bafuwa womna bom modern bebe hwe mama. Yesa womdu makumu ni wo madwunu mu nyina na bi kuma. Afi ni ya Lucas eboa bebe ne hwemu. Enti Yankopon shom bebe. Okay. It is a connection. Ekata se Yankopon shom because we did you market here. Sompa 3.1. Oba Sarah. The next Emma ne aso any day na Yankopon shom ana Mr. Man. Okay. Mark mbacho meda wase. Medase. Nidin Edemark anim renchi. Benim se enche tofin komo ebedi sa nkomo no. On se oda na irase. Efri se aso yare ye no wa kire do. Ba obi ma me kura yare ba bi oda no. Ontim fa no mani fie. Da kru yebedi ho enkomo. Abusiafo ofan ye du so no eye tofin komo. Na adwumwe me bom wi a mesan so aba won chen. Aha. Eye Sompa TV ene Sompa 93.1 FM. Kasem bichura mina makumanto miwe. Kasem bichura mina makumanto miwe. Ape. Oh my Lord. Papa. Mama nzuni kaza
Jamera wo many a people. I rewo amidi asise. Tofiakwa. Wana mini wa shaba. Eta ditu anu aye jamio. Obra mi no. Chin kwa mabisima naimo. Eda mi dia wana wasam. Adu wasam me pati chimira mameti. Obra ashisha mameno. Yura yesui. Aya for some che. Eja mini zuzu mafuko. Eja ya mini jisembio. Abusafo we Mark anim renchi na power so adwom baako eno no wose ka se bi kire me na makoma ento meyam ti Mark ya de chichire ore ya de wo ye bibi ma ya yirmfi open crofo maboa Sompa branding so a Mark ayena famode eti kwaku ya da wase nyankopon enhyira anopai baabi a ya duru no aye tofin komo na no yebedi nkomo abusia for me fasida ema 21st clinic the sciatica expert omo eka ho bi na me di show yi ebreo sanso na me ne ukasai no J-Back driving school and so omo eka ho bi na me di show yi ebreo na abusia for enye asem ketwa baby adu no yenko na yenko tie tofin komo yaba 93.1 awusiafo yaba na onim se 93.1 FM yaba na akwa bi wase omo no wase tofi yaba no what number bi na tia no wani agikeke anopai tofin komo no watu ni din asembisa timpacho ti onkomo ayebedie nyina no asembisa membisa o asembisa every by 2 weeks as 3 weeks ni niema fa me ho niema fa me ho na amama hu se Ghana abi before yemu bi yenyatwo I'm telling you 3.1 yemu bi yenyatwo onim se threatener aba me so no kwamna uncountable me say course nyakukodro obi kura wo betima for na private won say minim say this time no mo was an yamani bi omtimi ye obe fro na bi private call wontimi friend back unhunu ade ne nso na the way obi sia ma warning no Sompa 3.1 na onim utimi nya asofo obi nso timi fro se tofi de wo kano perfect na yentumi nka o I'm telling you asam we mamenka ye no ye nkrofo a asam yete asam a opon a empoa because ade afra no nokre etise ofa na ntikuro ekura tu wofa na opese umia se uswa anase umami emia ni nua ba makura umo se ofa afi ne sen uti anye ya obesere usere so abenya asem wasere wofa but onu nso amia ofa ekuro no betuna me atwa ne na ato atwene nti e wosa wo ka no kura kire ofa hwa enana jo medahwa adwena ba me tirim ni se de ne ye ensori se saa na Peter nom yeye saa nom na Paul nom yeye saa nom na Jeremiah nom yeye Isaiah nom yeye ka ene ye wona ngina so Sompa 3.1 ene akoduru se sofo bi kura wo baabi na wo transfer no de na akọ baabi a wo se won kọ na da ne manson adentia wo se ho ya kura se
na nya Paul na ekwatena ensuo so a ahimbo ya ma ade no butu ye no edru baby a Paul timi ko baby ni abono kromwofo nim say waye de ban wawu ni ade na koto krono baby Sompa 93.1 aso panyi kura boa me o se Paul akoto eja ama wowo atimi aka no bacha na hoye office ani wiase asesa mete wase but ene asofu dwuma mpo a woye hwefo no ade esesa oye no oni ho adaje eye post na ebia ebinimo pre ene edu election kura wo empanya yeyi ni wo asofo mu a etimi dane ntokwa etimi dane politics se de no na wuntumi no mu ye de mi kan so eye tro am kan chem se tofe o kan sama eye tro eti abusuafo yi me pa mo chawo eye futuo ne de ma ye ho e fa ne tofe nkomo se biribi hawa hwe na sesa na emoaw na ye mu bie no ukun yen a ye beko adwuma nyame boy se ye meyo no no kwamna enemi bisa asem bi ntina me se enede no eya asem bisa enti sade ensori binu anya wo mu hui ese se wo mu tuato ananse se wo mu tuato bacho eya asem bisa o mpa chaw nyema no nkosi baabi obi aka kire me state office say dia sorry dia ye business o waka kire me o ye sofo o se me eye business omo frɛ me ni bi no asam kwamna otimi nya kokodro ka kire me o ma Mary o se grache adwuma na wo ye no bosomi so atua oka timi so me business no me ka so fu bi asem o ka no asantema mu a o se grache ye papa wu o ene ye je no ho nsa nti afi bi e be je no ho nsa am kama no ntum na ye ka Easter festival ena o raise sa de no enti se sia ye wo hai because sompa ye ba ye edisen week no a starting program Sompa 93.1 na senate fo aduru ha tax fo aduru ha mon fa mo certificate mra na ehwe yeso ya boa ye ho ne ye ba ye dada yenum ya kwan nti asem bisa ne se churches ni bi adane business tie twi no ebi adane business dia omutua to ana ana me besa me kan bible e wo me show yi su kirewo na me ma so panyin kan me mama Mary nkan me ma minister IBJ nkan me ma Shadrack nkan kwamna de obi enim say oh jadan kwa sorry aha anti o Catholic ni kase pa na ete wosa no aha kwamna Unse fia nyame ni di for me wa. Yes, kwamna obi anu ayi nto so omo so, kwamna nto so omo so. Abusia for tie Bible quotation a me be kan akira wi. Our Matthew 17 verse 24. Matthew asempa etia eye edunson. Sompa 93.1 Enchemu aduonu nan eko. Utie we wie manka hwibiem kura. Ma wie. Na me wie a mebo obi abaso kwamna me ba cho yen komati asempa say o ye me yi o me kenkan for na me ye preacher nti o kan na wato bo o se ko kwamna ko yes Abusia Matthew Sompa fa tro kronkron na kenkan wona ruma ya na me mpe tro kronkron na wo phone so no kisa phone nsa me fa phone so ya na no oje e ba sa na divert attention yes kwamna ko yes Abusia Matthew chapter 17 verse 24 ko
Matthew Sampa tire ye dun so nchichemu ye aduonu nan eti fi ase wo se Yesu tua asori fie ho to na oduru Capernaum no wona wagege dwetebra fatoɔ no ba Petro nkyɛn sɛ komna ko mo kyerɛkyerɛfoɔ no ontua to ana ko wo se ontua na ɔba fie no na otua yes na ɔba fie no Yesu di kan bisa no sɛ Simon wodwene ho sɛn ɛhemfoɔ na asase so ahemfo agege wɔn adwadeɛ ana atoɔ okay wɔn ma wɔn ananafoɔ ho na obua sɛ ananafoɔ ho no Yesu ka kyerɛ no sɛ okay ɛne na momma no de wɔn ho nanso sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛrento obi sinti duanti kɔ mpoano ɛkɔto darewa na apata a obedi kan no ubue nanumu a ubehunu dwetebena wɔ mu ɛno na fa kɔma ma mene wo kono me dase awusafo wei a story a esiye Yesu ni nasuafo nam ana wona agege to wɔ kuro no wonse kane no na nye president fo na wo ho ye yi wo hena wona wo hwɛ kuro no so yes good enti eto gigye nyina no wona agege ede bre na de ebu oman no ana omoba Peter nkyɛn ebisa ne sɛ na mu Yesu na mo ne nam no watua to ana Peter answer ai watua ne to upa kan watua ne to ana oso okay sa Yesu te eti ofiri wa o mbeduru fie no na ofiri Peter no Peter enkrofo na se mo bebi sai no dwene ho sai ana Peter say omo bisa eto ho asem me se watua Yesu kura ka se enka me kura no a me ye ebia omama bi no nka nsa se age me to obi sa Peter sa no se minimo eno se sade ye ba ya ye nto won sinti duanti ko pum ko to da adwene obedi kan aba no nanum sika hyem sika no ahyem no fa ko na wo ko no utua to no biemu a se tua wo de ka ho nti wo se fa koma won se ayeme ne wo de bɛn ɛwo Rocky Junior way braba ya de mame abusiafo etinam se anopai tofin komo no ɛyɛ asɛm bisa mi bisa o ɛsɛsɛ asɔre tua to anan sɛsɛ asɔre tua to na sɛ ayɛ business dia I was see a tua to anansi see a tua. Mami ka se minchiro. Obi beka se ebia asore no ebia hospital. Agree. Eyepa. Eno so boa o man no. But hu sika kwan. Sa so no bia school, say ye university o say ye kwan o. Asambisa ne se ehun sika ekoin Sompa 93.1 anopa mi pese me bo asori bi aba so muntie o me se me pese me bo asori bi aba so asori a ye from Church of Pentecost o ma ya ade bi na me pese asori a aka ne bi esua na ya de pa akifa picture bi to so ye ko adwura me se sadie we pa ye te ho asem sadia manfo si twabo Pentecost for but ye sorry for ya nso de ye ko central na ye bo wura ba bi a eye prisons ho a ne ye ko hwe ba bi a omo de da na ye ba ne yesu hwe baby at that TV so a wo hwe baby at that Facebook aye Sompa 93.1 FM a wo hwe bra ho na behwe YouTube Sompa TV no bra ho na behwe wey aye prisons and a Pentecost for akwakosi ni wadwura and om dia ma oman no say
prisons for Oma ba piece wo hwim abo piece wo nsawam abo piece wo kajeji abo piece ewo central eno yen transfer bi nko ho efri se ayire boni ndipa bedi boni uye dien ebesi nesesa mra so ye adwuma ne senti omakosi saade wei e de ache Ghana nyina na omu hia basobo omaye no adwura camp prisons sa nesesa nsori aka no sua yenya bribi amfa ma oman no wo de sabun tia tax kra yenya bibi mfa ma oman no abusiafo wo de hwe sadi o masi aye camp ho afekeke hwampa o mode da so anopai ayasembisa sa swara dan business a yenye wonto anama yenye wonto na yanye wonto a e wo so omu ye bia na me ba cha ode mahuni enu nti na matimi ayidi a kire wo no enti asori bia utie me anopai na ofri se wasori se ye Catholic se ye Methodist se ye Presby se ye SDA se ye Muslim fo wusum atimi aye bribi ade acha oman no sei no send the whole pictures fabra next week me yi di akire de miminim ana mabekan en kire se ebia obi nya bribi but so ofri se wasori nso aye bribi a wode aboa oman no a enkoye se woje so mfa so a metima kan tro se sika Pentecost for spending was ade we ho no enya asem ketwa aye kama anopai me be come mpanyimfo so na me opanyin kasie bi pa wosan so ye ohene o ahoma no so opanyin antwibu asia kon wadaroma me mo ache aburu ya Tofi nana onkwa so anopai so onkwa so me chia wa chepo nyina nana me da se ayemi won wan se sebe wa mama mama onan so na utimi ba adwumam ha se me be hwehwe Tofiakwa nana osoro wo nkyira wo mama wate konya wote so no ya konya kase bibi nti pesa me de betudwa nana wadaroma anopai Tofi nkomoni dia na pesa woka yo Tofi sene ndika ka no me chia ma chepo nyina onkomo na ulie no komo bi emodu ede na sore no de aboa enipa yes me sem no bebre o the Pentecost for de no aba be shiku nti ama aye bibi na mi hihie no se so fa baby ti se so ame amowe a Tofi benya asore baako wanya kra be 200 ubenya yes Okobantima ubenya Sompa 93.1 Fakye watadi school mo asori e wo honko a e ko be 30 se krubi so hinhu a na asori amekai no mu nyina kai ho abom ne sunlight tintin ye be che busuafo yes adan na se ya o hini mu ye no en sori nyina kan ehumom na yen kase ebi abosumi mienu bia collection bia ye beto na sori mu bia no we dey sofu chop money ni sofu ma me chop money ni mu ye mu ase sikani nyina 93.1 nese swamia imu sa swami hine ti say the Pentecost fly e die pa ne sori wo ha nyina ye yema swamia ebeye papa maye na se insu kra na epesi tu a ye tu insu no free e de acha sore no na ya tro animu sore e wo so aminira
ɛna ayɛ adeɛ wɔ di ahyɛ kuro no animonyam ɛna wobɛti wobɛkyɛ ɛhwɛ asɔre sika hwɛ asɔre ba na sɛ mimi de sika ɛkɔ asɔre mu na me ho kyerɛ me na asɔre sika hwɛ me deɛ a ɛne asɔre sika hwɛ community ni nyinaa tɔfo first no na wɔ hɔ sitɛ deɛ wokan Roman Presby Pentecost SDA ɔho asɔre nkɛseɛ no first na ka school ne hospital ɔmo na ɛyɛ ɛnso sɛ woka sika a ɛsɔre na abɛtie mu no ɛgye no kwasia da a woahwɛ yɛ a woka saa asɔre nyinaa bom a ɔmo sika ɔmbɛgya no wonya bi saa daabi sika no nyinaa kɔdi wama kyɛkyifoɔ wokɔka a wɔsɛm yɛ nka sɔfo wobɛhwɛ na ɔte parogu dam sɔfo te ayi kraslam na nasɔre ba na ɔnam fam na nsɛ mi wɔ adum ɔba bi tumi ba ne wɔ street sɛ wɔsrɛ me mema ne sika no wɔkɔ dwaben na busa sɛ na wobɛyɛ dɛn ama wo sika wɔkɔ dwaben ɔso ɔba all night na adeɛ akye wɔ pisika a wɔde bɛkɔ nam sɛ na obi a wofiri dwaben aba asɔre wɔ kurom a na wokɔ na woni sika ade na womu sɛ asɔfo na asɔfo ma wo sika correction no yagye ni nyinaa nti ɔka mi de mama pa mama no mamfie no mepa dɔyɛ paa mamfie no nti so tɔpe masɛm nyinaa ne sɛ ɛnsɔresɔre no nka yɛ ho mmom na at least sɛ bosome mmiɛnsa asɔre sika bia bɛnya collection no sɔfo mfa no korɛ nkan sika no ɔmo nti ayi council of elders asɔre bia nwini nipa baako ɛbaa no ma kan sika no na yɛkɔ so amene wadaroma yɛbɛyɛ adeɛ wei yɛnya 10 million 20 million yɛpɛ sɛ yɛde yɛ project wei na obi te wo no nso hu sɛ nsɔre nyinaa na aka bɔ ma bɛyɛ wei a asɔre no na ɔpɛ bi no akɔ nti deɛ ɛmasɛm a mekaa no nana piao no mommoayɛ na yɛmmoa mo because asɔre bi paasa kokuro mu a hene hɔ na ɔda woma mpɛ paasa na mede ayɛ asɔre kakra wotwa ba kakra ma no a na wɔtirim kɔ ɛnɛ nsɔre bi koraa nsase a wɔn agye a ɔhene antɔn ama wɔn no wɔn san fa akyiri tɔn ma nkurɔfoɔ si dan wɔ so yes ɛdeɛ ne ɛde boa community no na mpakyɛ ɔmɛda wase anɔpa yi wabɛtena buakwa hwɛ nsɔre ɛwɔ buakwa montumi anyɛ biribiara wɔ buakwa a na asase kakra ɛde maa mo no so no na mo sa atɔ ma mo nkurɔfoɔ nti tɔfe wodeɛ obi kaa wɔ sika no wu woka obi adi watɛm atɔfe ɛyɛ nokorɛ na woka nyame asɛm ɛna woka ɛma momfa sika no sɛ mo nkoa mbɔtom momfa nyɛ biribi ma community no na community no nyɛ mpa so meda ase paa nana antwibu asia ko nana mepakyɛw meda wase anɔpa yi yeah ɔba hene sɛ wɔkyea wo okay abusuafoɔ yi ɛyɛ tɔfe nkɔmmɔ no ɛyɛ asɛm bisa yesu sɛ monkɔyi nam sika ɛbɛfiri n'anum aba no momfa nkɔtua toɔ no na akokoduro nso a Peter timi ansa wɔ mo no wɔse an wɔtua asɔbani tɔfe Pacho Charles Grantin so watch awate. Yeah, only we I was here for never had you know. Only say from last week. Me and Kasama sorry ameko. Yetimi nya obi nya kokodro say da bi ye mompa ye ma Tofiakwa. Eh, ene de Tofi pa na wo ka say enye asoropanyi die nti na ofiri ni kurom bae. Eh, na munum kwa mfa so ba kumase. Ma mi tie me. O sheda ma me dai na obegya me. Na kam hye mu am bae no. Da bi maka masem, da kokwa ma mo metena nam so metena ha me wasam ka. Mimi kurom na mkwa asore pa. Na me nimi ho agro nyamso mu. But I yes obobom pa ya ma me. But emfa nhye wutiri mu se I said Tofi yasisa
na me wodo nyame adɔ no kyɛn me dua bi hu mmere me woni mabrabɔ sɛ me kasa me ka me life story akyerɛ wa baabi a metie no sɛ nipa famu a me mfata sɛ metia ma me nka no kora nkyerɛ wo na de Israel nyankopɔn ayɛ ama me enti me obi a obɛ me bia oni minim sɛ ɛba me ni me nyankopɔn ntam na wodi me ho agora unhu me ye kra fi sɛ da bia nipa pere sɛ obɛkɔ nanim wɔ abrabɔ mu wɔ ni nyame ntam yɛnya atrenefo but mami fancy nana Tofi mami ntio kwabra ken kan sam no wen hye ne ma bi nsu na yewo eto ahodo pi ti sɛ de na yewo income tax yewo VAT yewo we okay sa particular tax no a omko bi sa Yesu ho asɛm okay omko January ombi sa Yesu otua to ana wontua okay na Petro asɛm no sɛ otua okay domba fi no na Yesu ego feda say sa tax party we ya ombi sa ho asɛm no okay henefo ho na ye gye no ti sɛ the levy abay okay sa particular tax we henefo ho na ye gye no okay ahoho ana sɛ kromafo okay sa na sin it here okay na omuyi na sɛ sa particular tax we die ye nyi kromani okay hoho and etua okay na Yesu sɛ sa de a na kyerɛ sɛ kroma no de wo mo ho ɛwɔ sa tax no tax na ntua bi okay na emum sɛ bɛyɛ na yenye senti dua ma wo mo nti okay omo yenkotua wow sa na de ni ti o yes je sɛ Yesu kura kotua tax na oni kamera nkyekye no so otua bi to kotua ai sa obɛyɛ example de ama kɔfo abɔnten sɛ Yesu tua to de sɛ yensu yetua bi baro nim sɛ no ne miracle ɛso pa ɛwɔ Bible mu okay sɛ Yesu kɔyɛ ade a ni ho so kotua tax asɛm ne hu na se gye sɛ be fans nja kyerɛ sɛ na sika ni futuo mu okay 3.1 Judas person no na sika ni bia ni mu a ɔmbetumi de akotua nkanya saa de anka Yesu ɔda treasure no sɛ ɛna wɔn kɔ treasure hɔ no wɔnyi sika wɔn fa nkotua but na sika ni treasure hɔ ɛnso nya Kristo Yesu ɛyɛ nsansa nkyɛne no ɛma ɔmo de kotua ɛ Tofi my point number 1 hunu sɔre ni pii a asase a ɔmo tete soɔ no koraa no sɛ yɛse yɛhwɛ a ɛnyɛ genuine krom ha ɔmo ɛte nsase a enka wase ɛma ensuo ne fa hɔ paa ɛkɔ ɛyɛ nsɔre ɛyɛ nsɔre nsɔre na tɔn nsase a ɛnyɛ paa tɔn nsuo na ya fele na ya si nsuo kwan ɛyɛ nsɔre na yɛ saa ne ɛma no na kɔnsɔre kɔ bi sa wɔn document ɛfa wɔn nsase ho nso hwɛ sɛ dodo wɔsɛn na wɔn deɛ yɛ ɛgyanim ya wɔn atɔn nsase asika kan ne mmara kwan ne nkrata kan yɛ sɛ wɔn gyi fra aban hɔ koraa enya tumi si asɔɔdan no wɔ so no wɔde kɔnsɔre hodoɔ mu na kɔ bi sa sɛ nsɔre dodo wɔsɛn ɛna wɔn deɛ yɛ okay number 2 kɔhwɛ ɛkwan a ɛkɔ nsɔre dɛm akwan a yɛfa so kɔ asɔre dɛm yɛtwa aban no na ɛkwan kora bi hɔ kora ka asafoma no de bɛwura asɔre dɛm hɔ kora no ɛdin ɔmo nya baabi yie mfa ɛbaa na ɛkyɛ bi de tim ɛmi ekopia but kɔhwɛ nipa na kane communal labor kora na yɛde asafoma sɛ ɔman adwuma bi aduru ban adwuma na asafoma bi ɛyi ɔmo ho ɔbo na yakɔ yɛ adwuma de aboa ɔman no ɛna ohunu bi o abi dabi obi anytime asa na ɛma no nanso kɛse ne nana kan yɛ no ensɔre agu krom ha no obi ase bosome oyi da baako de communal labor ɛde aboa community no a nka nneɛma pii a yɛkɔ so wɔ community efi paa ne nneɛma no nka yɛ hu saa nneɛma no yes but saa nneɛma no nyinaa nso abama dodoɔ no a na sɛ de bɛka sɛ school dan a nsafo ahodoɔ no wɔ mu no ya akɔhwɛ ne maintenance poor ɔman no asi school dan a ɔsɔfo akɔgye bi sɛ ɔde yɛ asɔre no yɛ maintenance na school fo nkonnwa no koraa no sɛ head teacher no amfa nhyehyɛ denden anto ho a ɔmmra dwoada no na ɔma sɛe no asɔre no nwene ɔman no ho bio na asɛ ɔman no wɔ baabi ɛne ɛwɔ baabi nanso Israelfoɔ Kristo Yesu onyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ kura mu kɔ mu no mokɔ a
hwehwe kuro no yie die na kuro no yie die mu na oman no bedi yie fantastic but na safo ahodo san na ombo say omo hwehwe kuro no yie die imom se hu se dodo no na wo ka hwe the adwafo Pentecost for the year so nko aye ne say enye investment a generate income come e de ma sorry no a hone me point enye yes hospitals ene schools ahodo universities ahodo asori no school no ne bo odensene businessman be there also at in school safo mano kura e wa asori ho mutumi mfo ma nko sa asori no school no e dey na che so omo ye bibi di abo community no e business plan na omo ye ana ye enya se ye de abo me gidi say ufa and sorry especially tertiaries no money ade no ene secondary school so no e bia sa nyen sorry no ahodo abebo anka o man kura na ho ode ntumi mfari padodo e so fa wo mo de but sika o mo gie no eye investment no o maye but say ye bibi aye donation say ye kotu nsuo ama community bi hwe unim konfo abas yes so ko mampon side ho ba bi na nsuo ho oden pa okay kotu nsuo de che community ni kwa wanye wan peso a ono a fane se wo ye kristo ni na wadwen ye wo se wo ye komfo profe wo de bi se ye hwehwem komedo mako bisa na ho asebe se mampon ho ba bi okay but me tin say do mre bi ni din kura na ye pese ye de to street bi so okrum ha ba bi say abas junction na say abas street no na Christopher bi kasetia okay cause o ye komfo ndi e ni din to biaye bi a ya say asoso abosom sem so okay but odi ni sika ba ye bibi de ma community ne de ya je nsori ye wo ho nso ye nye sa ne mani bia asori na kotu nso na nko beton ubenya asori a wo mu nsuo wo mu premises a wo yo mu ne ma wi a wo betum ye ma obi enwura mu meso bi enti tax de Tofisa wo bisa say e wo say ensori tua tax a ne yes or no ya me den na mo me gidi say e wo so mo ya biribi e sign mo a mo de boa community say asori nya biribi a no o mo titi nipa ma ne bonesem afiri nipa mu sa de no nko ade ba ko mo ye de boa community no na mo e basika sam no mo ne ade de a ese science afo no sha ase ye biribi e mama ntamu ho a wo mo tie area kwan ase bi a mo betumi di biribi aboa se wo cast so se mo ye ne din yo e na street pi wo ho ankenye kotal asemo se ye to chippings ne anwea ne abo kakra ato be 100 bags of cement na nkia ye street bi akodwen ne highways bi e ken sori ne pi betumi aye but maybe me tete nsem bi na minim se ye no kra me tesa sofo bi kase bi me mpese me chere ne kira kwan but ye so of far the side ho ba bi e kwan ye dana ni mu na enye me tese ye so sofo no per se okoye kwan no e de kodwen ne highways e ma oman no ama no kwan ye se ye gini percentage Tofia no menya sure but bisa me say asori bi wo kwa abere side ho ba okay sofo kese pa e kwan da ope kwa abere kwan enye ne pa ba ko eno no o man hin program so for South Africa wasa okay me tese osofo no percent kogu kota o man na ama no kwan say no kra no so die ntia eti me ka say afa hodo no ya monitor na nne no munya ne ma be ete sa okay emu community no na emfaso ahesi enya no wo so no enye no an enyamsem ka ni pa nsa kira enya ibone ye no e da ase Tofi aso panyi mi da se ma Mary papa ba hu se na ebre no ye wo two stories bi e wo hanti ma mi ntie o ma Mary yo asembisa we dey no odin anu yenso odin oh okay ene meja ma me listeners no kakra because ene ye be mo ye be fa course kakra ene de maybe for in intem kakra ya idea ye ntimi nka say yes or no ba kasa na ye ka no okay ene chirechiremu na ye chirechiremu no a nyame mfansi ba bia wo say esie on say last week na me can say asori ye business ba say na mate shock kakra na asori ni business a eye indirect business okay san say honhom mu asem kakra e dey ewum
asɔre no wɔ hɔ sɛ ɛbɛtete nipa te sɛ deɛ sɔfo bi kaa ya twetwe ne srɛ twetwe abasa yi ne ho na ahi ya nkurɔfo ahi dada ba asɛm na ɔka ne yɛ no korɛ paa asɔre deɛ ne botaeɛ paa ne sɛ ɛde nkwagye asɛm ɛyɛ dɛ ɛma nipa ɛtete nipa ama nipa na bɔbra pa na community no mu ayɛ fɛ ɛmu ayɛ hwam na bɔne nso ayɛ dɛ ate ɛwɔ community no asɔre ne botae kɛseɛ paa no but in as much as say asɔre ne botae ne saa deɛ no nyame nso so ayi nipa bi a ɔde saa adwumadie na hyɛ wɔn nsa ɔno na adwuma no ɛnum na ɔyɛ dɛ odidi ɛnum na ɔhyɛ ata ɛnum na ɔbɔ ne yere ɔhwɛ na busua yɛ bibia enti sa wokɔ dictionary mu a the meaning of business sa wohwehwɛ business ne nkyerɛase a bibia di sika ebre nipa bi abaye layman's meaning of business ya say obi okotogo kofa niema ba na ono na ye business man but business pa ye ka business a bibia onipa ya edisika ebre no mo ode bo ne bra no eye business enti ne ye ka say asori ye business enti so obi ye sofo na adwuma nyina ne say o hwe nipa na enipa abobra pa wo community ni mu a eye business na bosome so ayatua ne ka ena asori manoa nso so etimi ya dai ehira sofo no enti asori business na ye direct and indirect so wo yes a business na ye mpe direct akatua eto da unya direct akatua nyame na hira bonso wafa kwan foforo bi so no aye dey na wa hira na mre bi na metie dwumadie bi ewo minim se FM ha ya o so ba bi no ye ka one man church ene say obi so on person wote kora me say ni akwabra kasi o so on person wote sa asem no kora yes ewo ho de ma ye ka say one man church ne say wo nipa ba ko na wote asori wa na emusika sem nyina ne montutu ye nyina wafa abobo wo ne oyere ene wabusua obi be ye sofo wo okra oni ano e wo sa sika ne mu bi eni nti kosi se sa sika sem e wa asori no mu be ye general ama ya pe nipa o mbehwe sika na toto no omutimi e de aye bibi esese ye de ye na oman na nya ho mfaso no na sa sika sem no wo the founder nkwane na yere ene na busua nsem it remains as one man church yes onu na ehwe ni sikasam ni bibia wo ye sofo na wo de wano komu a obeyi wadi so wo ye sofo na wo ka ho asem a obeyi wadi anything from headquarters my intimacy from headquarters me that from experience me bo wo de wano tumu a na ebia wo kasika no asem a oyi wadi sasai wo ko kasika ho asem a chese wo mpa ni yie obeyi wadi me de minim bebre a esisi a hweso na ya no na ama one man church ne ya de to won so fa nsori akase bibi to say SDA ne Roman ni ade a omusi kase ni nipa ba akos for nsem yan kase founder bi obi na founder ye ba ni nsem ba ye won sori ni bebre say asikasem ni nyina agina the founder and wife so omwa na hwe bibia na wonnim na wo ye sofo wom na wo kasa sika ne ntoto ye mfa bi nyesam se obeyi wadi asore ye di yes obeyi wadi ama wo de wasesabo anenam ho na wasa akora bompa ye sa wo bebo asesa kosise ewiase beko awiye you see unti ade ne ye two sides ye wo fake wo mo ede na da ne na de agisika gu ye bo na ode hwe ni fie ne na busua nko onwen community no ho eninti ebasa eno ne ye kasa direct business no omo na eye but asori de nkanya direct business wo ye nyame adwuma na nyame nam nipa nso so ayede ehira wo ebi wo ho asofo maame aye di ni asofo aye di ebi wo anya sika aye bosomi o e ya sorry man the word of God the message you give them na omo ehira wo na omo mount to mafra na ye ma ka obi timi che obi ka me gira kasa asofo bebre ka so omo de dem enye direct from church ebi wo ho aye asafo mana aduane a wo de ma omo no na omo so ahwe so ehira wo e wo sa akwan no so eni nti say ye kasa asori ntua taxa den kakra mate anything ya asafo man na twa ya ngero ho na ya president sasa usra community na community yes sasa
wanya sika na se we ye bibi de boa community na help the community na emmen nipa nya dey emre nyame nchen mo since ya kasa sorry theater lectures. Wow, Mr. Mam Jason Tamamina, and then pressure on what day. But I was young for Yabusian for any more, you knew animal. Oda Radi, I'm on the Radin Jamie. We hear you intra. I dear do over heaven, until I make us ask him we actual. Over to my soft, over to my mimunti heaven on Kobe. Minister. Papa? Mr. Mwede mfanche mene asa minija atomo so kakra mfanche mene trying to tell na obroni kan say say a speaker of truth has no friends. Isa obi o kan okro uni namfo wow bi o kan okro bia no uni namfo na o say truth is like a surgery. It hurts but cures. O say no kure and say ukoye aprehan ya pa nanso esan ya de. Okay. Now I say lies is like a painkiller. It gives instant relief. Wow. But has side effects forever. I say entro de and say okwakonom eduro a de so oyawa no and ya wonom ye no ano hono an ebe adwuma but achirasem na baba ye ka tax ho asem tax crampo no there or say a compulsory contribution to state revenue levied by the government on workers' income, business profit or added to cost of some goods and services and transactions. Okay. Na the entire ye bisa no say ene e say asori no tuato ana say eni say asori no etuato. Say enya yem say kra e da ne maame antimi ansinipi binyes o man sinipi o ma kire o ma dwene. Okay, o ma kire o ma dwene simple nti so kire wa dwene nti me so ma dwene ne say ene no e say asori no etuato o position no me position no. Okay. Na we nti na me pɛ sɛ me kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ene asori no tuato. Okay. So wohwɛ baby e kenkan ɛwɔ tax no a. Okay. It was talking about a profitable entity. Okay. A kubia. Enyam faso ewo bibi so. Okay. Now Christianity started, you know. Na eye honhom niema osom sam no na nyemfa generative funds. Okay. Christianity asase no. Ni emfa generative funds. Eno ntina me madwene mesusu say constitutionally no. Ya ma omo antuato. Okay. But no Christianity no generative funds. She obi ton pure water ewo KJT ni dwetre kura enu 100 cedis. Debi e utuato. Obi ton kun wa sore. Obi ton Fanta, come Fanta yo, o ton 100 cedis. Apple, o ton 200 cedis e wa sore. Yes, say any pe mu ntuato. Na business ben a chance saa way. Intermediate me kind of plain say asori bia ye toton wo ho de yom tax say goods and services e koso asori ho de. Okay. Ana say toton bi e koso ho de a momim da say edwadie bi koso ho de a. It means there has been a business transaction. Okay. The business transaction be answer no. I also to tax. Because kwabana kasiti hey so ye adwuma bosome a. Akatua e bi afia bi. Nanso tax a otua no. But your point of correction. Anya fiansa. Me o mala ko mi o ba. Nano se muti o ma hene kan se bi o food for thoughts na me there was say Sompa twa me kai mote we dey abusia fanyam na me ka o
Baba, asemi yan so. Masa yanko yanum. Ene Ghana nkasa e wo. Akatua bia ne ho so. Obi anu ana ho bo so na kwanti so. Akatua bia ne ho so wo Ghana. Because enema boss esi kosoro no. Akatua na nsu di. Okay. Na papa de me kan say. Ba ye na fo anu si ma me na me kokom na so na. Situation bi ne de ye mra. On say 11 semi aye kan. Mfie be num, mfie be du atwam na 11 ni ho. Because a baby twam an ye use phones. Mobile money 7 sa ne ma ne ni ho. Enti emra bi e fa 11 ho no. Ya nwene ho. But a bra e-transactions e ba ye no. E na o man na timi hu se. Ye betimi generate funds. Afri sa ade ni mu. Na Christianity and also in Ketia tax pa. Because say you dwene on money ye die ho de a and ya soro no nka wo say e kire tax mu. Ebra na e-levy e ba no me hu say na asofo bi mu e advocate for sa na ma no. Yeah. E wo say you say charity begins at home. Yeah. And ya asofo no mo church sa na ma no. They should also teach sa na ma we e wo asoro no say e wo say asoro no etua tax. A Christopher ye trimo de ne dodo. Yitrimo den pa hwe baby amete e wo kronom alaji bi wo hono minim ni din but obi o wo me area ho bi ahu papa no ensu kase bi da wo sa wo kọ adonko ho na ensu kase bi da ho a se yiri a yentimi ntwa na nsuo no kura yiri mpa yetimi atwa no se ubetimi de ka kura fa kono alaji betena ho watimi e de concrete ankasa aye kwanya free ekwan na no akwakosi baabi a meme fie krampo atwam woni fie wow ono nko ana yes ade no wow but then sade na e de ka asori ni area ho en sorry ne wo area ho no asori ni ho asori wo ho a Christopher nte ho me say sorry ne wo area ho no ensuo be fa o mu nkonwa nyina de ko yo yate so no enti conference na one man kwenya asa abusia for eden no nsam no doso but aki fa owura yi to so fa owura no to so me ne ofa ya subonten fa picture no to so kwamra kase be kasa na owi a me bia homa no nyankopon ya adoma na menim abadwafo se ofa ya subonten yebi ofa na daso no mo amuhwe Sompa TV no o de bra Facebook na bra behwe ofa ya subonten yese wa yebi enti Sompa program a yetara one media 21st clinic for na asomase na production we no Dr. Blessed Foster on na yes production we dog adopai osuru nyankopon onhyira ba bia wo fire over ya subontin am de na to so no na efri nyankopon ya adom a ochena akwa kokosi ne ya wada so no a program no beba na wieye no eye wika ye de kai of ya subontin ne awaye enti wa utie me o hwa me anopai na ofa ya subontin wonam ne nsa so anya adwuma ye da utie na futuo bi amawo ene wabrabo asiwie ofa ya subonte kan wasem bi maawo ama ene nka ebi kura nka wukuna jawo ananka wo yire jawo utie nyansa sem bi firi ofa ya subonte ho week ni mu no mema okwan na nkrofo o mafa ni nsam no mu bi ebeba ha wo nso me ma okwan ebi a menimu ba bi a wo ofa ya subonte aboa wo pen memwa basompa ha ye studio ha me abedi nkomo fre producers no was 0244 80 9641 0244 80 9641 ofa ya subontia de bia wa ya ma open no fre producers no opese obedi ho adanse ye wo afidie so a mema okwan efri dwada ekosi ya wada mema okwan mo abeka no afidie so na ochena mene katachawo be mamrante hini yebu afari mene no na ehye sa project na se ochena no nan ekosiste no nsia ebebo eti abusuafo osoro nyankopon nhirawo number no amede atodwa no
ofre o akyɛdeɛ bi o biribi a opɛ sɛ wode kɔboa wode mepakyɛ wo muntie ne ye ɔfa yɛ subɔnten mesre sika ɛno deɛ misra wo muntie ne ye na obi anye ma no ankosi bɔne o mesre yɛ sika on kan kyerɛ sɛ munyigi bibi mfa mrɛ me no but yɛse yɛntwɛn ma ne nwu na radio presenters a mutie me titru mu a mo kan akan news ya to santen akɔfa sɛbe ne funu ho abɔnsa kɛseɛ yɛwɔ radio stations bebree a papa wei ɛnam ne din so ɛnɛ station no tiasia edidie yɛn nyina yɛnka yɛ humom na yɛnkɔ kan kyerɛ ɔfa sɛ wayɛ bi kɔmra bra mami ntio fa me brɛ na matie phone oh kabna fa brɛ na matie haba mu no bomofo panyini me fama oh ɛda a yɛbɛkɔ ebi a yɛbɛyɛ live program abɔnten sei no okay yɛbɛ present nneɛma bebree okay sɛde na mmeranteɛ hene ɛma katakyie ka no yeah tɔfe me started tuo na me opi fo okay aprosifo na sojafoɔ tue kura bia ne ho a mentimi ntutu ntimi nhyehyɛ mentimi nto wow fidie bia so ne wura mu a menim sum ɔmo mu nim me fira hafo me ha me de ɛni kwa sɛ me ka ma asɛm kra na fa me brɛ tiefo no mate kwamra but yɛnkai yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ sɛ yɛnua fosu gye abo beche man I think say next week yes me ha mo bɛte ho asɛm ɛwɔ ha ne last born ɔde ne to me oh ti ɔfrɛ no Collins amo fosu oh wonu me sɛ ɛbɛka na sama na wu no oh na me ba office o frɛ me edi nkomo me free office o epi abonten no one the first person mani born so ni 3 days prepare no wu afia one uma mo go so yankopon encheche mo re yeah abusiafo kwamna se me mfa ne time no ema mo me ba cho 0551931931 0551931931 0548 931 0548 931 abusiafo ye be fa course no na nia wonso wo me se eya asembisa me nka sa asori ntua to da bi nyema no nkosi bone ana me nka sa asori enya itua me de ade minim na maka enti na me se wo ye asori bi na office wa ye project bi de acha wo man no a unya ho wan sidi mfa nkɔ wa asori futuo mu a me pa cho 0244809641 0266303733 ubetimi afresa number no na what WhatsApp na watcha the crop video na picture na odi abekire yen ya bekwa akoye hwehwemu ahu se de wo ka no esa ne te media hwehwemu amaye no eye menua no Pentecost fo a minim wo mo ena de o maye no wadwira ena me kan okay yenkwa ahoma no so me ba cho wudi ene ba bi afra me free me pa cho ya semi gili ni free Friday okay gili mami ntio madam asesa ne mo program oye na ade ba kwa ya han kakra ye wa hini de na obeka ye no na me ka drafa ho community ni enye bibi mfa mo ahemfo nsanke ja nsorefo no ye tinye bibi ne kede ama ya no hini bi sanke ye pa na ahemfo so ni ma mo de ye no so ne de obi anka ho hwio se uto asase so wa hi we se da na oba baje ni John me no ka se machi ma yensa okosu wata asase wahiri ba wate e hono oba wonim me ba cha muntie afrefo na mo be frɛ no aya sa de wo man hene ka kyerɛ mo enanya asase ho asɛm ne yɛka na ebeduru brebi yɛbɛba sa de no so ntimi srɛw sa asɛm a yɛka no ɛyɛ sa asɔre ntua tax ana asɔre ntua tax no what defend it ne yɛkɔ why bin Matthias here okay hello that's it ohima ma oni amra bi me ba cha udin ene ba bi afrɛ me free me patcho 21st clinic enya overseas ho a na edede me de me sese ya bebo a me tie eye sompa sa wo piaro no person gi free me se bon ke do gas of me was it Tofiakwa so no kremo Dr. Fosu na manager Daniel okay and a cofa by name Dr. Bezos Foster who ensure my pa ai every china ko ye ko akodi ayaresa o de ko akoma to yam se ma catch na omo osa ene omo a omo pa wo
any woman or money pedriani free or money ever come with you. Like I told so many one form of mra. Na ana masaka say stroke. Yes, form when you come here for mra overseas. No. Master Tofiakwa. Hey. Me chia wonu abega fo nyina ye ho enhyira wo mo. Ate. Na no kura mu wakura si ni na wa na wo ye program no. Kaja say me don brutal. Wo ye kura si ni too much. Na me tumi shishe tuo nyina ni ade e. Na Master Tofiakwa. Ma me nka sem we enkyere. Na me nua ba ko kena o ka say bia obi ka say o kwadi asore no ho sikasem bia ye yi na di no eye no kure. Me de mesa simbo say me ma sorry bia e to correction wi a so for ma me no ana ewura dem okokan oh yes me say en ka so bi see o e me say try your phone away for the nyina wie no ye de Robert adiji you know boss kan nyina wie na de ko wura office wono so for ma me na di e kira kokan mu wi a na mo ma ba mo de mo yan sore ma mo di sika ne bo na kokko si office o ba te mo nkan bi o asore ba na o pa adwuma ma obi ni yiri sei me dia e twase asore no o mo bo mo de nanka o mo tua tax kakra e de ma aban tanka aban de ye bi na e tuo no kwan so tua ne mpanifu akoyi tuo sa akokodi tuo na be de na tuo ko ye tua ye be duru oda bi kwam na me ye me da se bye bye ba jo udi ni ba wi afra mi free maybe your friend me halite. They flop there. I say, center. Much of my mintio. I don't say was a solid a giddy task. What much a corridor? I didn't do any concern. I saw it here. I saw it for me. The square by. I saw it be enemy here for Mantemo. Okay. Then me janka for Mantemo. Okay. My discount on it, I come on penny. From penny, never virus mobile. I saw it, bra. They see a pen choir. Ghana for your pen choir. Anyone say, I saw it, put Cassamy and Jenny Pass. I was sorry, I can't find any pass. Come on, penny, so penny. Fire away my tight of it. Okay. The next one, some will move there. I saw it. It was actually theater. Mate me da se. Hey, asem be bakuri mu. Ba jo udi ni ba bi afra mi free. Because I should not go from. If I for something. Okay. Ba jo ma minti o. The just I'm really can't go about so na go for sham. Okay. Na I different na kasa. E team there na boni we team. Ni nyina mom de ebinum. Okay. That's the make. Say I sort of for mun papa ni boni. Say mbetina kan wo na aje was a way woman yet. What is school gonna board this? I said, at the school. Now, everybody business at 20 or so much one. Okay, me da se. I was young home for Froso. But you didn't be afraid me free. Hello? But you also have be why. But you wouldn't anybody afraid me free. You want to know? I will bonus me. Okay. Because I free address to cover Papa Percy. Mamintio. Now, many are banner, dear, and yes, any bear, and send who I did. Oh, I could see, and then now, Chin Sabina, Yekujano. You kicking in any friend, no, any severe. Sophie, Mammy, Mama Basso. Okay. Now, Oibo. Oh. But your son, bra. But you wouldn't be afraid me free. If I show a family, I say, because free. You know, okay, but your mamintio senior. Would you must never not pamoya. Now, baby, my question, I can say, Dr. Leka said, a boy and the friend, a general, you need. A boy general, you need. A boy general, you are the boy, naming the buffalo, a man kind of nail quick. A general, you need. No one buffalo, you did. Sabua, a general, and make a or general, any. No one buffalo, you did. I didn't have papa. The Maso, Anna, I saw for the American, I saw for the Nation, I saw it 8 years study school.
ama school dan omo di school be sanya mfaso ama sofu daka mu na asafo makwa ni nam hom ndi omo tuato yi na bi na sofu daka mu e body ne de mbacha aya monko ho why na ba je se ebinum diskana yo mu yi ndi yankan be kase eboa bajo udi ni ba bi aframe me free so ma che yuzo be me na ni papa yo ni ka se bi to oh papa ma feel ma mi ntie o okay boko de already crying nyame kira o possibility a odi mo duma no ni se nyame na de kira o papa wa ni pa wa brabo papa ni sika kura na nye easy okay ata to take o kan wa tani o se ju mo ta ni de makan no okay mate o mo de bua so mo ne bua mo mo le ye mu yi tam no o se asoro po tiata o mu na kama no to ni nyame nya aduma mate upa ko other countries kokko he asofo wo private jet ahodo o mankasa top private jet na kroma sofo bi ka ni fi a wotimu no na obi tia sori mu yekunani pe 50 Ghana cedis aton ice water onya bi sa nipa we so ba na yakofa afore keka ni huhuhu da kroma ka ho asem last week say last 2 weeks yenu ba na wo Canada hwe asofo tibia omde no famu ya beba sa komo no so asofo bi di ho ato nipa bi so ama nipa no watimi akwakotam na ade kora akotom nkopa adwuma anye hello me ba ja odi ni ba bi afra mi free le ka cho ye frere na na boama nana wadaroma mitio le ka se free gushi okay nana ma mitio asofo already nyame enchichemu okay and sorry enye obidia enye wo asori eyi obidia one man church for the eyi obidia wo mo ne timi yi asofo adiem so o kan sika sem pe adi ayo aso ko on nete ya nye yi ni so on ye leader and founder ani wanyana ani kini o ye bibi kiti fa ni sika sem wa o ya bonsam wa safu ani ti die me sira kan se one man church for ni enka abanyi wo bia tax ye ti wo moto a because of what akutimi ya so report ni 30 million ton of terrace net yenti ene so otibi mo wo man ubo so for bitimi kotoka na your friend say jari ni adwa ye ne yi nyina wo billions of dollars so the chief kanu kuruma mate ye me da sebra mo bi mra nipa wagina so ache ma men kan sisi na na unim say ye kan say kura na eba mitrim say o de man me fa ko we ba cha wodi ni ba bi afra me free hello yes sir yeah good morning your family are from because that's Kuwait okay to Kuwait okay mamintio yeah the family are from because that's to Kuwait e ba cha mitio if say asol no o piata because yes it me go afodie ma asofo but me hu ti abo afodie ama therefore was approved bye bye onim hwe nema ne bi ho amoma entenani mu nokore eye baako mempesa attention be ko se one man church eye omo ade a asori bia ni ho a enye nipa nete yen kasa asem no e bia nipa a wo ye fanda no wawuko muntie ni ye but still aso no wa kanifo adentina asori bia wo president on hweso enti say ye one man church say ye Pentecost say ye SDA say ye den aso no wo panyina wo ne da no di asama ye kan no mo mama ni nko anko one man church o mo de no mesra mo nyema no nkonkosi ba bia nsesesi mepam chopi mo adaroma uko wura baby sofo fie sabi baby obeja ne nan baby obedware aya bra so dan ho bra behwe baby a sabi asore kura ba asore a sabi o so koja ne nan ana say baby o say sabi okoye ne hu yi ko ho na kokkohwe na ko baby asofo bi num enom tete on se mom yenka no kura se obi kan se obi ka wodam sabi baby oja ne nan kura wo ka enum baby a enso sa nipa bi akonifie ne compound kura wura ho a wahwe obetu ahwe wo yem be hye wanka se bra wuntimi mba
but asɔre man nso a man is sika man yes ade no asɔre dan ho no saa niema na wo so ye masafo no so enjoy no ore ye den asama mi ken kokɔ nsɔre no mo ba bi agigya nan ne nasefo basa Diso jai kwa ye mo so se no ko nipa kwa aso fanyi so onye aso fanyi no onye aso fanyi onye o se bi o ha ye nya de be sorry pi o mo jonso jai no private ye mo so enti abrosan na o mo share fence o obi gina ho a ohunu bibia nana onye o me ba jo udin ni ba bi afra me free pacho me de kojo me free wenchi oh wanchi me chia wanchi fo nyina so okay wanchi kotokrom no yes sunya na ekotokrom ho ye oh ajankroma Cramo store ho na 21st clinic wo no yes amintio me so ya me pese me kan se the kwa sorry na tax na the pese say aso betia tax another year tax me tension kakra because asora me kono asora kase pa me godi okay omo wo nyuma efo aya for ma yeti omo tax any social security master le say asofo no kwa yeti omo ka no omo kwa yeti wo show omo pay slip na okay bibia yeti omo tax income tax ni bibia na nyame be me san say sa so no betia tax no tax collection na ya de no yeti ebu tax anase because sena so no gino or the bisuma them crop or the bima cracker mama sorry asofo drivers here you tell bosome na you can come tax amaban okay which one si kana ye say asoli tax ye kan you tell say collection na abugu bolu no and ye tax wo ana say asolu nduma or the because the operation that's a you teacher workers can you tax no and also asem so nko ne so ode abeto adwuma ye for no tua tax but company no so tua tax alo ba yin se wa bin rudo alo ba yin wa bin rudo okay me boso me be so no ye di mi personally be ma me no saki atinu se hu me san so wi a adwuma no ankasa nso ekotua okay okay nti o say dana aso panyi when we talk about tax transaction okay so until if there's a generation of any funds okay of the company the company must pay tax and when as church is involved no the church is the company okay and he said company no ne clerks etua tax and no ma kwan say any church no etua tax because the company pays the tax what's you na wi no pa mon konsore hunko bisa say nsoro do say na di ntoku ato ka eno ko mundua ntoku ato ka wo de mon konsore ahodo mu nko bisa say asori bi kura no ntua na light bill I was for I am a producer masa wa for obi gina so ana oh me fa two course na me jai pacho me pacho udi ni ba bi afra me free oyibo na snani oyibo wa sen ba ma mi nti o taw ti akosa ni ti na oyi mi free so na na pacho me nya sada woni mi say sada na me nya bi da na ma dwen sa ni nti afi abi na mo de me ne mo de sabe na me woni mi say college de me ma busua ne mo ka mi be ka cho sa sem si anya butre masa yanku ye ni ma mi mo ma ba so wa ho ma bi ye ni na asofofo ni bi wa ho eya na asofofo ni bi dwe asole mani hu mi fe mi sie fia mi ko so amete ni ye sofo no nyame nim sofo ni dwe ni pa ho o ti mi fi asole dem o se o tiriw na wa ya pi on ka se wo na odi ma wo wo be ho ana wa fe wa be gine ni na odi scanner ma wow asofofo ni bi bom hu mode asana ye ya asole fie si no ho omo ti ye tax nso ye boy ye hu mode Emma or mine, yet you to ambulance, bad case, near the check, Ghana. It's a solid for the bomb who mod it, the big who of one mod it, or who ya solid money who could. Oyibo de o kan no bomodian na pe ambulance ni bi ohun
na minya ho nyame ya adoma next week na what is send we meyi di achira man for why fantastic nyankopon nhira mo why aha me ba cho udin una utwa to call yi mu yes sir good morning Anope. Good morning. Ye bomba baso papa ye feni cake mo but my say amangwa sort na me ka say. Oh senior mama ntio. Oh Anope mama yakuma to ye if you Ghana ha wono nti emlen bi tia ebi na eja edia na minia. En so len die so mutua tua. Enye one my church nko. Obe ha nere so le nom da ebi ze se o mo kan. Ebi ye bojo ye tua dia. Omusu tua. Omuntia no mu bia kwase adai. Na hia ni etitin mo wrem eba so le na ada no na agini sika. No so tia so le na da bia wo ble na so fo maame ho no te car front. Na mo man so so ade de hampa. Maame me ba oni kunu kwa wo ba so wotena he. Go try ekire kwa kaye. O tira chira ga wo pe mom si so obetena front. O tiri mo den. Okay, abusiafo. Muntie. Oh, my figure. I say Muntie. I was here for Akasimensia, Nanon Crabo. Anopai, Mamin come for 21st clinic, the sciatica expert. Namin come once a month fancho. Bewacho your number, me de Maui, fa na free call center for no. O se Ochina, Tofiakwa se memra, and found baby, I will share some TV free. Mebo nkra bata ne so baabi a omo but o frɛ number no a o kyerɛ baabi a wo na wa bisa sɛ ehemfa na 21st clinic ne clinic no ebi bɛn owo 18 branches across the country and no say utie healing point a Randy no papa we medi na chiache o to dwom doctor ya da wase nyankopon hyira sɛ no ade Randy no ɛbae no mama ye ni je pa na eba 21st clinic a ade ebema wapom den adim eni hia wo enu nti na omunya breye research ankasa titru yade efa no sciatica wo to ase a etwetwen eye sciatica expert omo ano no mame nka no krankyere o enkura bata no baabi a wobeko bia no emfidi kura wo baabia no eno ana wo ho headquarters enkranza but udru nkranza sese ya emfidi ewo enkran no ewo tema no ewo kasoa ewo kumase no samfidi kro no a ene wo professionals a ewo other clinics ni nyina no doctors a omu wonimde ade baako a me pe doctor asem wo ho yese ewo mu a no wa friend doctors nyina research awaye no na wato do boase enti omu na eye adwuma doctor no ete ho sebribi chi no so kura wukumase a ubon se one ebia doctor mafo ekasa ewo research center ewo East Legon just a professional work no omoye abusiafo mesra so to ase twetwen diabetes tete o yade bia etete wo no fa wani ekire ukotema omo ewo ho Roman Sodan no committee 1 eho na omo kaso a enso omo ewo ho enkran ho no ano tema ena domi enso omo wo ho Anes road no eno achi no owo go so o wanchi o sunwan o brekum o tachiman o takrade efiekuma number 9 o nkranza kofodua akra domi debi so dwabo so sesei waduru takwa no Roman stores baby Zenith Bank wono omoni no na edi antwani mu sanso ana wuduru obo asese a Court Junction ehonso no 21st clinic aso awoso no de Dr. Gia na aje mo amuhwe TV no ne mo amuhwe Facebook no wei aye hoye East Legon branch no wa hwe ba bia nnuro kura wo eni sade massage sam ne doctor wani abie wate wani abie enura mama bi kan so won say doctor me hwe wani mu nko akra no me sciatica no ko wani mu te dodo ye nua ba no mama ni je keke we ya award a doctor ekokoji ye ne graphics ni na sefo nyina publish no obo adwuma timisro e ba ya sade afo ni kire ho me ba cho enu achi no 0540311311 0540311311 sanso na yemfa sra kese enso ema J back driving school J back for the adwuma omo ye eyese
fa wo ba fa wo kunu fa wo yere fa wankasa wo mu bra na ontete no nkyere no kwan obetimi afa so asua kaaka eye bosome ba akopɛ emfa wo ni ba bi awo ye de wo be fan titiem eba hostel a wo be da ye wo nice hostel ye wo kumase meka kumase a na kyerɛ sɛ ba bi a meka ade akyerɛ wo eye krofrom sa krofrom ho no Polos Hotel ho ena omo wo sa side ho a na je back for from ewo number me de ema wi ehia me pa number we no bomodin me ba cho 0247 595 975 0247 595 975 J-Back Driving School. Me ba cho ka twemu nimdifo pa eno de fan titiem enti onuru kwan so no se wo ka problem kura ba ho a training a wode be ma no obetimi solve ansa na watumi aba Nyankopon ka wo ho me da se awusiafo ba bi aduru no yakofa fache dwumadi no e de abrɛw ɛhɔ ɛna yaduru na awusiafo yenu abema bi ɛwɔ ha menini wi a meni yenu aba bi nso ebedi nkomo ba bia yaduru ni fache dwumadie nie onua fache na awurade mfa nkyɛw ba me na me mo akwaba ba cha me jawso na ho te sɛn Nyankopɔn dum ha ya kasa memo ma me why ba cha yo okay me da awurade asese wode waba ye no beche usua hunu ade a waye a eno nti opese awurade Nyankopɔn de wo bɔne kyɛw na amane hunu a wofa mu no oka ema yiti odini de ehun hia me na mom ade no ehyase ankasa sɛn ba cha me da se na edi me maame ene me papa wale ye na me papa jaye ho no mutu kwan e wa bra na me misua na me obe 2 years na me fancy e wo machiri ba na me manya 2 years enti me nya 4 years no mu ho no e ba no de me start me kai de esiye that time no mu na me ne me maame wo akura biase wo ahafo ano akura biase enti me maame ye wo afomu no wo bo bayre nku fie na me nua no ne ho ayɛ hyehye enti me yese me ma ne nsu a wo mpɛ me de no no akwakosa ne de okay enti emu ho na no utwa hweye enti me frɛ me maame no onua ketwa no okay utwa hweye enti me frɛ me maame no ɛna obefa no enti yedim ye kɔ no na me nana wo kuku biase na nka yɛ sɛ obo na mane but wo ye na adwene sɛ konfo bi nso wo saa kuro ketwa no mu ho ntinka ɔde na ɛkɔ ama na hwɛ no enti edu ho no na wa ye nyame dia enti emu ho no na me maame ho kyere no but obo aboso the man is crying kafra usu and your man ajini nsem enye wuo no na wakai but bibi ekoso na brabom ano aye din na ohwe Nyankopɔn ho by the way mama nka nsem we nkyerɛ o me di we twam ɔkyena awurade ya adoma ɔman hene yaw adubu ache betena se e wo food for thought no nsia ba ye de kase no bebrɛw ansa na ade ache bia dwumadie no ɔde abrɛw na ɔkyena Nyankopɔn ya adoma wɔn chama untumi se ɔkyena ye station ha na ɔba kesi na hu chen kesi bia enti ɔkyena no pa me pese wo hia ɔman hene ye wadubu ache ɔne chama untumi wako abre ono atim se niam fanani so Mark Abraham was it the for mani so dem from Abraham to chacha oh akimi dasi eti ochina awrade adoma and oba thank you to I thank you to no enti ya how chama de delegates ni nyina na yeso ya wa enti abusia fo ochina Nyankopon ya adoma chia omahene ya wadubu ache one untumi ewo Sompa TV Sompa FM ana Sompa online on here sompaonline.com and asa tara1media.com one teach mu wa manone no ha momo modin say
ochina mo betwen wo ho na Facebook no aye Sompa 93.1 FM sanso na Sompa TV on YouTube ochina ahabaye dekeke wow okay masa mama nsramra wo ho enti ofri mu no die ne siye mo ho na sitre no mo dia ma me ma me ne yen okay me ne me nua panyini baako okay enti ode yekọ adwoso enkuro no baako so e ma yekọtran ho no mo kakra ho na yefiri ebusua mu kakra nti emu ho na no na amane bi ama me ma me bre wo ye ho enti ba se me na ye ne sesa na tie dia me ma me ode nkra koma me papa busua fo no se oma ma me no nwale ne bani bium na wama ne ho kire no enti me ma me de ne ti ehwe mu nti yekọ Western region kuro baako so Sompa 93.1 na papa bi wo yere but na o se me ma me ye modern bofo nti obewale no okay enti ode me ma me ne yekọ ho no na yekọ no de me ne me ma me ene ko ye yekodu ho no papa na okowale no no na yere no na ompren se me ma me be wale papa ne bi me ma me so ye obi a na okọ sunsum sole enti no okọ asole ba dako na sofo no ka kire ne se awale na awale no me hu se papa no yere no akọ ba bi akọje ayi bi ahye ne tirim so obema wabo ne tiama no na ogusu bo ne ti na bebo afo ni so ama wabo dam enti awale ne be ye jai enti me ma me so ye obi a na oye nkruma entosi ne ade na ode hwe enti ma me na ode ntosi ne koma no wo Western region sa kuru na yidusu dwa no na ya wada dwa asanwene so kra kuru ni de ma me mo enti ma me no ede ni ade no koma sa ma me no ma me ka susu asem ho kire ma me no ena ma me ne ye ne se ne me so mo nua ba ma bi a se wo be wale na ono de ne yere eja no ono nkwa ne tie eja kura be shi ni koku ama papa no kura no waye mobo enti se de wo yisi mo de mofo no de okwa papa no wasase a wo betimi aye asase ni bie na wo de aboa wo enti mama me efri sa papa we ni nchen esan ko second one nchen okay e wo sa Western ho na enti papa no yekoye no nyame ene no kure ni papa ne hu me da kopɛ no papa ne pɛ masem o fa me se ba ede me ye ni bibia nti e ma me kura me ye ma adwen se school die me nko bi me di papa na chi na papa no so twa be enti me papa no so ka se da bi se de me sitie no so o ma me enni na chi sa na me nko school enti e ba se mene ne tie na papa no eba abaya ba ko no ho no ya fa sam che okay enti emu ho sa time de na makoma ni manya be 6 years 7 years ba se yakoya na wunyine 7 years mfie nso okay yakoya mo na ye ba no ye mane ka kwan na ye fa bush road na ye kwa ekura na se no ye duru ba bi na osuye ye se okọ toilet ena me se ne onko na menyina buro no ho hwe na ho ye kwan ho ena o se da bi osuro na ha no mo se ye twetwa tire wa hanti memi enko ja no satam so me ya kwala nti me di na chi ne koy edu ho no mo na ntoma na ebonu mu no yiye na ode chef mo ena o se me nene na ena me se we de be de metimi ye na chese me suru me felimpo usa 7 years de na wonim enti me ya ompre no twe me to no so ni mo hwe enti ono a ne me ye de obeya na o se ye yenko ena ye koy enti o ha na wa frɛ me o se yenko titi kontumre ye kwa na one me akoye sa so obi ani fia na one me ye sa de na anti ono no be koy na ono koy no my stepfather na me ne tie no ono so ni nua panyini ba enso ne me beto asa de no so ti ono so ne me ye sa de na that time kurase se ehyen dwa nkurase ni nyina be hia yedi agro na omo de ketase se omo se bia ne ge ono kwa men kwa ne nipa opeme se obia ka se one ne baby ayi ne yere no kra wo se da bi we nkwa na mepe no sabe no so wo be how many years no ye be ono so ono ne first one nyina the same age yeah man say 17 yes. But sabe no na ozo wanya be say 7 no watrako 8 mu ho amese me keka ko 9 sa tama we no ko ye no okay enti me no ono so be yes ade na anti afei eduru ba bi ma me ankasa metime frɛ ne sɛ o me enko ye bi enti afei na sa su na be wura me mu na mama sem be wura me mu ma kyerɛ sɛ na ma adwene menwa adwene bia ka sɛ adeɛ kye a me yes ade no
nti mene no gusu yes ade na duru ba bi no nso me firi ho no mo e ba me papa ho na me baaye no na enam se ade na wura me mu no na kasa ne nyem mu nso no me ma me kire se me nkwala bremu no ampa nso me ame ho me picture ne bi na me ho ofe pa na sisi ampo a wadwene ho se ho nya femponi ho na me wo tirinwi di ma me so ne metra ka mu a because so of me ho ofe nti case ka no nipa obeji mi bia ma me okoi na otua ne case ka no ama me sika se jema obai enti ampa ye ko se kura na se no sister ba kon odi kan hu me na o se ma me oba we de me wale no sister no so satan kura na oba 25 years na o so oba we de me pe no ne ho ofe papa ampa woman ni timi no aduane di akokọ na mo ye aduane di gu si basket mu no dia breme no diska ka ho se me ma me fantonta de ma me sabe na wo sen satam no krade afene ni akọ na me 4 years me ko 5 years mu sister no hu me opema se mo se me ho ye ne fenti obe wale me obe twen me ama manyini no wale sister no yiye me se ekunu ne yire usimi kunuane but ono ekire okọ wale ye on de no kure nyame ni woni me anye bibia sa but na oboa me wo me ma me hwa wo hwa me mu enti no ko ya ansa na we mu na me be yes ani ma no enti me ba mpapa wono na esu na be wura me mu ama me frɛ oba se ne pɛ satam na mo 13 years me frɛ oba na ma se ne pɛ na wapene na mpapa nso duadua eniema eye nkono eniema enti mitimi kofa bi beto dem me dey attract oba ne se oba me dey adi we be ma enti me yes ama me be hu kwan ye fa so ene oba esi ye oba lai okay nti sasu ni be wura me mu ama afedie e be duru ba bia me nya ba ese 15 years ko 16 years ne de na kire se me ye woga a me pe ma pa na e ba se da kokura se me nya oba ne na me ho kire me nti mitimi kodampa so na me de me be ma simpa no so na me ya se de me ho besane me afi me ya na me be ma mu ya me ya na mu hyehye me nti akire me gyae no ena me san ye ma adwene se ne ate se so de samna fa on se na de twetwe obe ma o ho besane no eno so me be ye bi na me ye no so no afi me be ma mu hyehye me afi me dwonso no twa na mu gya di akire ena me se ade ma nhwe ya me wu but me obi so na me bom modern se nka me be nyame enso me ya me ntimi na ema ma wo mu kra no ene ma be me nsanan na wo e wale we ya me ne tra kakra bi na no ho afo me na yese me kofo ba afofo Sompa 93.1 timi de sasu no ewura me mu bitimi fo ba bi ne ma me e fie ba kom mitimi fo ba cho nya wotre empre mining community asem aka na me mu ahye me osi o ma pane de wapie ba bi a kire se watimi afa obi ene ne ma me den na sare ni timi sie ebia na wonim anana wonim aminim ba den na sare ni timi sie a utimi fa ma me no esan fa ne ba eka ho den na course medika fa ne ba no ena me ne tena kakra 93.1 na emu ho no ena ne ba no ne mi gyae na ma me no na onim se one ne ba ne te na onim na eba se na me kwakoye efumdwuma bi kakra na microphone kakra na kasa bi enti maame no ehu me na oka se o efuma o ko edi nka me na obeko na me so onya de a obeko na o ka da me kwa na o so de ma misika nto aduane ni se me ne wan kwa maame no ai okay na me ma ni sika to aduane di ye nso ampa wone me koy okay nti ye adwuma no nkomo ne medie ne nyina ye adwuma nsem nko na me felenti na mentimi ene ni nkomo yes hey but oni medie nkomo no saa nti me ba fie no wo mu ana etene se me bibi ne maame no nti eba metrim preko pese se saa dia na menya ye ne preko so wo ji wudin na me frɛ maame no na me ka kire ne se ni na amanfo kekan ye koso enti be ye dia nka maame no ntena preko na ono so ka se ono kra no opɛ me dada na me no ono so san tena ye beba on se obi wo ho a sabi wo twempena ne maame betimi abisa na o maame enya nokore ba se watemase e buo soronko bi nti opɛ so de ma na wofo
saa maame bayi no na woni ne mpra twe ne te because minim sabe ya atena kuro kitwa mu mpra twe no eto da ye ya maame no ne abusua ne hunu sɛ otimi to da kora otimi doje beda no wasɔre kɔ to da kora bia otimi wura fie hɔ ne ba ne yema ohunu sɛ mani asuma siko out na woni ne ba ne de no saa na ete na maame ne hyɛ da hunu ye ana maame no kora no onim sɛ wo oni wadi nkɔma fa ne ba ne ho da me pa cho eno de se me ko efi ho ntoaso de ma anye ne saa okay edi nkan ya me ko fi ho ba ko pe na adwubi na eno anu man ko ho biem ba maame ne hu an etine ekura maame na akora nim na ono kora hu mi na ofre me mase ɛhɔ ne asɛm a mefi sɛ hia me sɛ ne sɛ maame no nim sɛ wo ne ne ba no ɛte de wo ne ne gyaeɛ no a wo ne no kɔɔ saa afuom hɔ no nkɔmmɔ a wo ne wodiiɛ no na ɛstrake wo adwene ne sɛ kɔdɔ no sɛdeɛ ɔmu si keka no wɔ kuromu hɔ no nti saa deɛ neɛ mene no bɛnya tena prɛko nti ɛma mefrɛ no na meka kyerɛ naa nso na ɔno nso peneeɛ ɛna mene ne tenaeɛ na ne ba no wai no ba ne te nti akyiri kora ne ba no nso ne me bɛyɛ aka adeɛ no a wayɛ no ɛhu ɛyɛ serious o sɛ wonnim deɛ a wo sɛ mennim ɛne sɛ nkurɔfoɔ no na wodiiɛ sɛ deɛ yɛaka too soɔ no wobɛyɛ ama no abam ahyɛ bonsam animonyam like medwene ho sɛ maame no timi nya akokoduro bɛda hɔ ma wo ne ne dae wo ne maame no tena bɛyɛ mfie dodoɔ sɛn anyɛ mfie mu yɛtena bɛɛ bosome mmiɛnsa go ɛna meka no saa tam na ɛma asɛm no wɔ me mu enti no sɛ me ne obi tena kakraa bi na mehu obi foforɔ pɛ na ne ho afono na wei no ho afono me na ɛsɛ mekɔpɛ foforɔ enti no saa tam na mentimi ne ɔba kora ntena sɛ me ne na tena afe meɛnoa ne sɛ mehu no na me ne na da baako mmienu mmiɛnsa mempɛ ne biom ɛsɛ mepɛ ɔba foforɔ wow nti apart from maame no a wotimi date menka ne saa na amanfo mfa na yi kakra wotimi date wɔ no ɛne ne ba bɔ mu no wo ne maame no ntam teɛ no ne babaa no san baa hɔ ma wo san ne dae anaa wo ne maame no teɛ no wonya kwan san ne ba no daada mene ne ba no gyaeɛ na mefa maame no mene ne ba no anyɛ bibia biom saa na ne ba no tee ne ba no tee ɛba wo nkyɛn obɛbisa me na aka sɛ kyerɛ no sɛ yɛ nokorɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa deɛ no amayɛ no nti ɔnkasa me ho biom ɔte ase mebakyɛ wane ɔkasa ho sɛsɛ deɛ ɔkasa me ho wayɛ no bɔne I'm telling you maame no te ase mebakyɛ wane maame no te ase maame no te ase maame no tama wo ne no ɛyɛ saa deɛ no ɔku no mebakyɛ dabi sɛ wɔgya awadeɛ mebakyɛ wane wo ne maame no asetena mu no alese wotena 3 months a mene maa ne mmarima asɛm ɛnna mu nkɔmmɔdie ɔba wo hɔ wo ne ne nkɔmmɔdie no ne ba no asɛm pie mu ma mohyɛ da di ɔne ne ba no ho nkɔmmɔ da yɛnhyɛ da ni nkɔmmɔ da koro bi na ayɛ sɛ mene ne da na ɔyɛ sɛ ɔyɛ adeɛ o sɛ nti na like asɛ wopɛ masa no saa wode ɛmɔ ne ba ne din because me ni hobby but me ti asɛm a woka ayi wayo si bɛsɛ ɛna ho gyegye ho sɛ ɛno so ka adeɛ no ho wayo si me kyia ho ɔsɛ waka fie ntimi nkɔ asɔre dina kyɛ sɛ metie nkɔmmɔ a ɛbɛyi sɛ woyɛ adeɛ o ɛne ɛnti meyɛ sure sɛ wɔbɛka sɛ ɛno nti na mebɛyi no wate aka wo so na wonka asɛm yi sɛ yɛ nkɔ ɔka saa asɛm no ɛtumi bɔ ne ba no din sɛ ɛno nti na ne ba no ate aka wo so no awurade ɛdeɛ na ewiase akɔ yɛ apart from maame no ne ne ba no wowɔ anuafoɔ a wɔfa wɔn abom anaasɛ wowɔ namfoɔ bi a wɔfa wɔn abom ɛnamfoɔ deɛ sɛ kurukuma mu no deɛ obiara na obi yɛ adamfoɔ ɛno nti mɛka ne sɛ ɛno mayɛ bi ɛna nnua nso mefa me nua baako pɛn wankasa wo nua me step mother ba kwan foforɔ so no ɛyɛ wo nua
na saa time no de ma me fa ono no na me firi me ma me hono mo ba me papa hono mo no saa su na wo me mu ninti no se me ma ye aduane a na ye hyede mu di agro nti bia ye ka se wo be fa we bra na wo be fa ba nti na me ne no ye se wo ye ma me na me so me ye papa na ye wo dem saa di we pre nipa saa time na mo be 12 13 years ono so ne dia ono dem ba ko pe me ne ye saa de no ba ko pe saa nneɛma no a wafa mu no sunsuansoɔ bɛn ne de abrɛw ofin sunsuansoɔ deɛ bebree Sompa 93.1 Mama Emre abusiafo na mani hunu no bɛma nsunso ohun sɛ osusu paa bɛbɛ sɛ mehunu nneɛma a wofam so fe min vi kwa ni mu kakra 93.1 40 plus na me babra boy me started sɛ me bobra no abrabo nsi mi yeda timi suma de chi dem sabisum bia na e basa me obia me pedwuma me hodin me nya kwadwofo na kasa first of all no me da nyame asese be ye mfie be du na ni na nyankopɔn adom me am hu sesese ma ben awurade kakra na sabre ni mu no se me bom pa ye kra no na eni bi ka kire me se de ma ye ni nti nyame ntie enti edu ba bia na me gyan pa ye bo se me bo nyame ntie de eni me gyae na ma tra me ba bi enti me ye ma dwen se sa na tie de me pe bible enti me to bible na me ni mu kenkan enti me bia ba bia me bia no na me se me pese ma no ko ka twi no so kakra enti me kenkan na me ye ma dwen se ne me pepe quotations bia ebitimi aboa ma bra bokakra na already so meta of program meta frɛ me fra so obeka ya na me ka kyerɛ sɛ ya chiama ke ni mu renchi ene bafo chi me nsama me ya omo yini pam yinu bia me pe omo nyom abrabo me bo no sɛ ne ma kyerɛ me so a wo mo nyom na pe chiche me abusiafo nyankopɔn nipa mo enti sɛ meti bafo chi me nsa nwom a ɛno na metie ni nyina na kyerɛ sɛ ayɛ me sɛ deɛ nyankopɔn de me mfom so nyina kyɛ me wɔde me asi kwan papa bi so nti bafo chi me nsa deɛ mete no so sɛ ya na masɔre mepɛ na asɛm na mete ne di mpo a Ready. Enti mewura ma chiche o kwan bebre so ne ye bafo che mensane makanim renchi ne nyankopon hyira wo mo na me bae mete se na wo kase makanim renchi nya yiye wo de nto so me ne na me hu nanim na o mo nyumo no e na nya me nim nyumo so to me nim nyumo to pa me am chese na me timu se nka me talent ye nyum I say come the bob but because of the dimachininti mitimi ya nyumuni bia na ayebasa enti abrabo no modin mi hu adwuma menye bi wasase so even mesoa mitimi tete mesoa e hye nkonku e ton sen na menya mi emesi ni adwuma no mpo so bi be frɛ wo sɛ bra bɛ yɛ adwuma no sɛ me no wɔka sɛ matrafi almost bɛsɛ 2 months menkɔ adwuma da na sɛ bi obi a me ho kyerɛ me adamfoɔ bɛn na wobɛnya no a ɔno yɛ defoɔ enti hwan na wo ho kyerɛ no a wo ho kyerɛ wɔ a wɔfrɛ no sɛ ɔmmoa wo enti sɛ obi bɛboa wo a waboa wo ayɛ 20 cedis mema no ɛkɔ skul koraa no a ɔmode kɔm ɛna ɛkɔ na ɔmode kɔm aba nti ketewa no koraa de sɛsɛ ɔnkɔ skul ɔgya tifie onyaye enso sika me de be mana no pa kɔ no minya enti no no wo fie
enti kyerɛ sɛ adwuma sɛm enti meba ha nyina meba yɛ nyinaa no me se meba na enti me se 2 Samuel chapter 12 verse 13 David tama wɔyɛ bɔne no Nathan kɔ no hɔ no mu na koyi na ten na David sui ebnu no ho na Nathan ka kyerɛ ne sɛ Nyankopɔn de wonfom so akyew ewu na anka obi wo no onyamu enti me ba ha na mesrɛ Nyankopɔn ene abadwafo ne asofo a omo kan bi ewu mu sɛ mo sɛ mayɛ bɔne atia osoro okay na menu me ho ɛwɔ de mayɛ nyinaa mu na mesrɛ Nyankopɔn sɛ de wabɔ me ho ban na anka wankume ɛwɔ mfomso a mumuyo nsɛm a mayɛ nyinaa Nyankopɔn nkume dia na me hu sɛ Nyankopɔn wo bi papa bi a ɔpɛ ɔde me yɛ na ɔhu me mmɔbɔ na wɔmmoa me na anka menyɛ adwuma nyɛ na memfa nhwɛ me mma no na sɛ wankume na mete aseɛ no deɛ ebia na onim sɛ nti a ɔyɛ me saa ɛfiri sɛ da biara yɛtie program a obiara bɛtena na ɔka ne mfitiaseɛ a ansa ne wayɛ sei no a na menim no so no ɔho paa sɛ ada my de ɔbɔ nwom Maka Abraham ba ɔka ne stories bebree tumi sɛ ɔbrɛyɛ enti no ada wayɛ osi nso bɛka na sɛ metie na even hyehye man metie ne story no saa da no ɛhyɛ me nkran sɛ obi a na n'ani da so nyinaa sa na sɛ bi ɔwɔ akurase a ɛnɛ ɔno betimi ne ɔmampani kofo akufo ado ahyia ayɛ de ɔsɛ sɛ ɔyɛ biaa a nam like nyame adom a ɔde maa no so nti ɛnɛ mɛfa ne sɛ mo nyinaa mpo wanya mo anim adom de a na sɛ me ɛnɛ meda so te asɛ menim sɛ Nyankopɔn wɔ botaeɛ bi a enti a mete aseɛ sɛ nyɛ me mpo na ɔbɛma ma yɛyi a ebia ɔde bɛfa me ba bi so ɛfiri sɛ Deuteronomy chapter 15 verse 6 ekopem 9 ho no o se de obie ne nsɛm ma mobroni anaso ohiani no Onyankopɔn bɛboa no na wo hwɛ san hwɛ Psalm 41 na wo se saa de mobroni mɔbɔ no Nyankopɔn bɛgye ne dahia dem na me obi a me ni bi mesrɛ na madi na enso no sɛ me kuta 20 pesos kura na me hia obi a me hu sɛ me de me yɛ kyɛn ono na bitimi de saa 20 pesos na ma no ɛno nti no Nyankopɔn da so hwɛ me so because ɔsɛ ɔbɛ dahia dem no ɛna ɔbɛkae wo ti da ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ Awurade ne sɛ bɔne a wayɛ no ɔmmoa ɔfa nkyɛ me na ɔmmoa wo na wonya adwuma nyɛ na fa hwɛ wo ma sɛsei ma yɛsi me pictures anka mede ba bɛkyerɛ wo menni bi nanso tɔfe sɛbe memu me ho abɔmfia koraa saa sɛ sika ɛbɔ mu sɛ 1000 menya bi da ɛnso sɛ meyɛ adwuma metumi ɛboaboa no a fosu atade a ani ɛfɛ kakra na matɔ mpaboa kakra ani ɛfɛ na matɔ nti mesiesie me ho a yɛ ana dodoɔ no anim sɛ mewɔ sika ɛnso deɛ mede tɔ aduane adi mpo no menni bi ɛnso no mempɛ sɛ mɛgu me ho anim ase sɛ menni bi nti mɛyɛ me ho fi mesiesie me ho kama sɛdeɛ bɛbia hu me a ɛbɛsɔ n'ani ɛnso no ɛsɛ odwan mfifirifiri no nanso no hu nti also yɛ mason ni mepakyɛ meyɛ mason ni nti sɛ obi enya adwuma bi obi de adwuma bi ama no na ɔpɛ sɛ oba na woyɛ adwuma na otua wo ka why ready mepakyɛ mayɛ ready papa okay abusiafo mepakyɛ saa nneɛma na meyɛ no nsunsuansoɔ nso a de brɛ me no up to now medwonso mu pae mmienu wow agya me sisi yadeɛ meba yi mekotodwe koraa no sɛ ɛno akoraa no ɔfrɛ me no sɛ mafrɛ ɛfirifi dada mu mede wakyi saa mafrɛ sɛ maasɛm wei ɛna wabrɛ ɛnso mefrɛ bia ɛkɔ nso obi ampɛke enti nansa ɛnɛ no 4 days ɛna mesan da hɔ a mefrɛ ɛna me sɛ ɛkɔɔ yɛ wɔamfa na me sɛ ɛne megyae na sɛ menamu de wu koraa no a na mafa no saa nti nansa ne nɛ ɛnora meda hɔ ɛna anwummerɛ kɔɔ no koraa baɛ na me sɛ namba yi de menim anka menya apɛke mpo ɛna biribi sɛ wode mempɛke nti mempɛke yɛ megyina so saa na ɔno ka kyerɛ me sɛ Tofiakwa producer ni yima na frɛ wɔ ho mepakyɛ wane ɛna meka sɛ Awurade ɛne menim sɛ makuma so adeɛ na ɔba bɛyɛ ama me ɛfiri sɛ adeɛ a meama fra yɛmfa na afei ɔno amu ma san frɛ me no deɛ Awurade hyɛ wo ho animonyam
Tiana bi me koda e ma su sa ma de achi na friend said na bia nkomani enti o ka se nka me du hantem because of mentimi ananenti no e ball 4 na me yes nka me be so le mu na na fa me enti me ni tie na sisi abo na me ko horo me ho a me de bae abusiafo Mr. Mo yenuen wo adwuma pebi ma nyama me wate na ontimi fa nhwe ne ma abusiafo sese wo ne oba na tie me pa cho me ne oba na tie na me yere nso me fa kwanya wi so abo na ba so oba no ba ma kwan mu emfie nsu ni se de oba na si boa me betim se me yisu a oba yi chichi me rese nyabotre oba bi kwa ho anko agya ho ebi o ka chem se nyabotre ne be yi Sompa 3.1 me kan me bible me kan fa Joseph e kwan a ofa so da ya e ko wie na fiase anyame be ye ne defo me kan Yavesh e kwan a ofa so a nyankopon be pagya no me kan Mephibosheth tama ne papa ewu ye o ka kire David ka kire se hwan na kawo ayifia menya na doye because of adoya any opepa Jonathan nyama David nti David kai no na nam so man babubu ani no oni David to nsa didi a na minimu se sa kwan a yankopon Aki okay asemo we Kofi Chei Bafo ne nwom ba kono no se de owura no ka no we obi am se opena sempa rade boy ni pa enwana mfa mi hie ntwa wana ohu Okay, abusiafo mame nsan ko na me ni menua baabi enkodi nkomo enti na sam yewia ya ka oni enua di abom na abadwafo a kire wo madwen asam no areho hyehye man crofo eti se no mo mame na emo ya too much mama yakwaba yeja pacha na wa ne so kakra mame wai okay anopay edien ene de wapie odi ene ya mapem ane fa chekro no ana ya kan bom mame ntio right ne di kan me da nyame asese was sustaining me abesinne okay ne to su me no me da mo asenso some mama akwanya no because ada me ba ha no na my imagine say mapem ne besinsi timi ja me ma ho me free fie be 11
na me far from every baby a meti bedru ha na ni nyina ne say yesha no na ye wa abusua e ye abusua kama ye nyina ye ne ye parents yete na me nso me papa to me din different and also so for being so to me din different no say adom wo me so me de be ye adwuma ti free me collaborate me na me start say me ni fi kakra ne de me da be so da ye no like na bia me to nyom metini na me to nyom edru ba bi me nya be ye 6 years no na da ye fofra abebom me da so da ye no me hu say enkwala te say me age mate almost through ye nipa ba omo form no e fish metimiti ama me ma me munya ne me na me ka asori omo kona I said those stuffs no omo njindi nti na akoye bibia wo ho me fe no mun kakra kakra na nyame adom di nyini me wie junior high because senior high no mu na adom na pia nkasa asori a me wom me join ne kwa metonyom orchestra ene ada me mpese me bobo ne nyina din nti me join ne cool bi wa asori no nti one time me nya 19 years na omo beti asori foforo bi na obi invite me menzo enam se no mahu saa da ye na me soso ne ade nti no mahu se enye ordinary tine wo se mitimi ebo me ho modi na me hwehwe nyame akira kwan yi because metima asonda na nipa tu e ko me ho oba ba ko be ma na se me on ne bo me oba ne se me ye ne nana nti na akoye se obi a pese ode me ye adwuma Sompa 3.1 sorry me na ye ntia wa sorry dem me ni jempai bo ho ene ade nti me call watch night one time na so for in Nigeria ni onye obi oye interpretation na me ye interpretation no eto onwum wo ho na omode so de pay ma asem e ho na abaya bi o wa sorry ho o say asori ofoni na pay ma asem enti me hu ye nahi eno one me ma ye plan say o mun rape me 19 years me wa SS3 ampa obi friends we chi na ba akoyere me na unim bema at the age of 19 years if you are yetiti mu yetiti ye wo mu no be sin na me no ka se me brother on say oba peda on worry pacho bi wa no ha on worry afei na menim si wanya bidia menyante enti akoba asa manyema no menim kra se menyem me call central me koya almost 19 years enti e bi kra me boy and wa ma miss kanti na me se rape enti boy no rape ba ko yere me and no ba ko ne me die me pray kra o mi sisi echi ense ni pa mi no ba ko pe ene me na die ba ko ne de ono na yere me na ba ko no committee act enti me hu se menyam no ana ye de ko social welfare eno si ekwa ni ekodru ho omo ma me CID na ye oba na ho te mi su na wo su o ma me CID afi o se me nkwa pe bebi a boy nete na wo si ebusabusam me nya address de ko man eno anu no me friend anu odi matem na ho edi watem CID ni no bema na omo de no ma me a CID so why identity no friend anu me friend na mo koye mo nyema na afi de ye na ho kire nti once ana ma me si dabi ontena ho nti lady no na okome ono no ehye akire no na ye nim se oba na aye ba da lady no ene ebusa no so nim boy ni fie omeyenko ye kodu kwemo so wodwonso aba eno ano se ene no wo beba menim ye hu ne biem na ma me se na chesade no plan work nti ekodu na omo sofort be in that side na obo ma me ama na say boy ne de sa no ti oba bi obehu na ope no na asem na maka no waji adi nti ma me mo de omo ani nkome ho na no oji di say ohu obi wo ho ti ene sa CID ni na ba ho abeji ska bi the last time me hu omo abusuafo de omba ya asem omo ka che ma wo ni say omo nhwe me ma me wo me wo a siremfo de ye wo ma mema ti me wo a akola ni nyina obeba ana omo nya ska ombeba abehwe me asa na me nyam okay unim ababa out the story in way you mukitwa niema wonamu no me kai se me beto no form ho so hwemanim
Tamba to form ho. Tibia no wo mo form ho no. Se sada no man kasa maame we hu a ka me sure se waku no ho. Na said the story no esitie ne se de mudru sitie no. Ohema wonim. Baby a wakan si. Ma on to aso. Mia mesa ma uskane. Yankopon ya adoma next week. We be so bet for our story ne so. In some way a wa baba we nin sam wachi ba no. Se ne na awotwe. Obi antie show we a obi no no ho. Na obi hu mi say se e ka se nipa da sani bre wa brabo mu no. Ano odin. Me da se watemase. Minim de nti amaye sa ne. Next week me no be say share wo show no so. But unwati. Yam enekra ma hu so ho ayefe. Oh. Yeah, me say I've gotten a reason to leave. Wow. Because then I'm free feeling me nam kwanim. Na ye nema to me see that say mate say tolerist aba. Ti obi nhia me mfa me nko anasa ka wa fo no. Anasa kan ntwi mfa me so. Na me nam kwa no sika ti me bo me so aba na ka no. Apa afa nche no eja kwan na man. Enti me bedru ano ha no. Afede na emu aye tenten me tu me nan na ase emu wa. Me ni su chi ni me hu ya so obi aso me mu wo machi. Wo sama me nkasa. Ne su onko time me free no. Me ma me mo ehu. O mo da ye na me bi epo no because I felt say aye there is no. I was here for producers no mo me fa inu aba no na on twɛn me. Me wi a me gya okwan. Nyame adoma ne na otwe. Mesen am aba. Na me pese ahwefo ne atiefo no. Atwan ye nua na story no Yankopon ya adoma next week. Too serious. Show we nipa bedi ho awre ho a ahwekra ne ewu ntem. Niema high no anodin. Ma Mary. Me sha se afri so. Ye nua ba na story ne de yen handle ne ne. Yen go straight to the point. Ye nua ba ma no. Say I cut 20 minutes. Me pese 10 bebo bra your program yen fa man awie. Mamintio. Yo. Say story we there week by week. I say and I'm same line. And yet not near pese ye can say deɛ yɛ wa ha yi a obi timi nya akokoduro na obeka ne story de kire ye mo a enka enchiri ma eba no omo what that stage na from baby a nipa ni nya sa problem no ka ye mo anka sa esubetwa because obi problem ena emma yesetra ma hwe ansa na waye de wasere me enti nka baabi obi hwe ase no nka ye man ka obi nso emfa hokora ene wakwa akohwe ase enti yesre awofo wohwe obi ade start ne nkwala abrem yesre awofo ahwefo yenya ye ne nkwala ne maya te no yenhwe na yen solve that problem no na yenyi sa ade ni fro ena wo ye abema anso a wutie yenya hwe na wanko experience is the best teacher hwe de obi afam ni de onamu afa na osre nyame ho bonifache so ho hwe de obi afam afa na ono nso ope oje bo modern se wo de ho be ma nyame yie nyame kanu no wo de ho be ma awurade yie na wa fa nyame asem yie ama wa brabo na wanko ankoto sa atebie no na ama wanko ye mihu yanka afa na wo bepe oje wo je bra ne ne awotie efiri bra ye hye dwumadie yase week by week sansem nyina ebiba enti yesre se wo ya abofro wo ye panyine wo ya awofuo yenhwe na yensi niema bia no na emwa emasa niema no to ntwa. Okay, ma Mary me dase asopanyi justice mamintio me kanema mienu bi ho asem e wo saa de ya ba ko na me bisa no say me ya omowura tebe ati say mu ti hwan ne betumi aban omo ne omakasa anya sansem no ntemu a emfo omo nkwa chiri. Okay, ya awofo ne betumi ne kwala ye di san komo no na ya bo obo ho ban a ade ni mpia bonten record na betumi am yesi ano
ana teacher for ana Sunday school teachers ene beye meji dis edu bra se ne mama e kan ade ne se ne esi ban to aso no kakra bi nso na e beye o e wo se ye hyeda nya nipa su bi ana nipa bi a wo betumi hase ne nkwala a wo firi mfie num ko mfie nso mfie du no ebedi nkomo na bia a obi awura ti bi ati se yemu no yatumi ehu ni ntem na yenam saa kwan no so asi ano bi se anhwe yi a we no nyina ma hwe om age no a na social media mayo dinan kwala bonne sem kra obeti a na ye wadanfo ba akopɛ bi oben wa won no e wo ba bi but ne tofi nkwala ni pi kra fona omo sai ko hunu pictures ni videos ni niam bi e wa abonten ene sebi o ma no ye ma ni bi a omo ni mo ho kra ofi a ombe hunu niam bi ahwetwe nkwala na adwene de akọ bia ye ete saa so etimiji se yenya obi a oburu 40 years mo kan na bi se ya ene omo mbe sha enyina se fimfie du be ya social media ba ne fona ba yi ba bia nkwala na iwura na chen we be kaka de ene abagin nsam be chen we number 2 doctors no ano so omo mayanti bibi sa ba ma iwura te bia bi ete saa mu a e wo nkwala bremu a esusu aso no te sei medwun so mu apai mienu ne sei num se to da se hebas for na ya na ye tight sa na ma no e wo mo hu medical doctors na nye heba omo so ma bonten ma sa na ma no ye hunu ne ya kire be madwun so mu pai mienu a e kire sen de ne free mu ba wanya yare ana ye te sen ene e bia me ye ni betumi adi ye ma na chi kura na no so se obi ahase na ne tebia na du sa ye hunu bibi na yenya bibi nso a ebetumi ayama saafo no a ebi ebetumi a preventing e mabi a edo omo bewura mu wo mo daache if you say me dey say me abamu ya abuo me ma no kan ne enum say ye ma ya na ye ha wo mo saa kwan no so ebi a omo daache na ware mu bi kura osuro be ma osuro na tin kan te ko ene wonya yare bibi a ne ho abie kese saa ne ma na yenum se wo ha but say there say the last because say yes, you talk or swag or sad, a mema, a wura says to buy him walk and quala bring us where the ama woman. A yard kitwa. So I'm sham pequine papa be and fan for so. And sister Manoquano auntie swa. A bear crano, one share. Is swear the many pardon. In the penny pea, never fast idea more. You to me, young home. Now, so me tearing in another door, no, I acquire and quala bia. Number 2 quarter, me free me my main chain. Na me no obi na tie na ye minu aba ya bi na ya akola bia me no di agro saa ne ma na busuanfo ye bu ani gusu odo e de hawo ba wo e de hawo ba eti munyema ye nsia no ntem na ye ma ye ni nko kwala no omo no omo nam kwala bremu omo dabo mu omo ye sei ene awareja ya simple awareja ye no we free ha na kwala du saa bra hwan nani wo omo ho a o hwe wo ntitofe. Okay. Minister. Papa. Maminti o na de aka no yenya infama ye tiefo no bio. Yo, papa, mse da bia me kan sem bi se ebra so se e wo se yetimi ma education e wo sa ye sexual niemai ho. Na da bia no me kosoa gina sa de so. Because the no said na elder kano first na technology sem no kra enkosro no say na niema we kosro Sompa 3.1 na eneyi a eneye wo site ahodo a chese akra no ne phone kra no ne access to internet awo no obetime anya sa niema we na asema mpesa me ka kire ye nua enyina ne se edu bre bia sa wo ye bone a onyankopon o de bechew ba onipa dua de emfa bone nche boni bia odasani ubaye no nyame de chew se wo sere boni fefra ba nipadua ne de emfa boni nche because yo yade bi mu a eye nipasu bi na de wo akosa yade num ebi ye kwankro oye ho hwia enye yi na owura no o kase oye bibia enye yi ade bi me papa Mark Abraham e de bonyom o se achiwade Saudu huko urasa de numa bibia ni ho ye be yeda agise nyame bam na mesre se
baabi a wabɛduru no sɛde wapae mu aka no onyame watie na atiefoɔ nso yɛsrɛ mo sɛde da biara mɔboaeɛ no yɛnnua so obi wɔ ne field na ɔka no adwuma bi obetumi de aboa yɛnnua yi a ɔmo ɛnkyɛ na so na yɛntumi ɛmoa yɛnnua yi na me deɛ owura na time na ɔkasa no mehwɛ ne din ɔsɔfoɔ mu apaa na mehunu ɔsɔfoɔ mu apaa na ti hɔ no na da bi am ka sɛ bonsam ho de nti yɛma yɛni na hɔ ɛsɛn sɛ mmerɛ a yɛwɔ mu no ɛyɛ mmerɛ bɔne enti yɛbɛgyae na atiefoɔ nso atumi de abam sɛ berɛ no kɔ mate bɛda se abusuafoɔ wote asɔpanyi justice nka wote Mary nka wote minister IBJ nka saa nso ɛna wote kwabena kɛse nka Shadrack Amoako Shadi ɛnɛ no wɔ ha nanso biribi nti na nnɛ wante ne nka ɛwɔ mframa mu no mebia homa no biom ɛde ama wo sima bɛyi num course kakra bɛba no mefa na mede program no ɛba na wiye meda ase sɛ wohwɛ Sompa TV meda ase mefa course kakra ɛna ɛnɛ so messages no nso no mehu sɛ Saki mehu sɛ ne laptop no wɔkeka nneɛma bom sɛ ha deɛ laptop deɛ woduru ha ɛnyɛ na ebi ɛne sisi soɔ no ɛti ma mefa course no kakra na Saki entrance na ɔmaye saa messages no owie ya no na abusuafoɔ yɛde program no ɛba na wie mebakyɛ wodin ɛne baabi afrɛ me free me fɛrɛ na nabo na me kasa free bushɛn okay nana ma minti o abanti no ɔka na brabo ba me da akora me suwa Sompana 3.1 sɛ adɔfoɔ ne nipa nyina wɔ Ghana sɛ yɛbɛboa no ɛwɔ ne field a wɔyɛ adwuma hɔ so yɛne mfii afei yɛnyɛ asɔfoɔ bi so atwemfoɔ na wɔnyɛ asɔre papa a ɛtie Kristo nkyerɛkyerɛ wɔ mu na wakɔ bi ne dɔmade meda ase bakyɛ wodin ne baabi afrɛ me free onyamfo ɔsɔfoɔ champion of Prince Mahame okay mate senior onyamfo nyame ɔnyi yɛnua mpo ofiri na no kanto kura onyame wɔbɔ awadeɛ no sɛ if wa nyapintin ama aware anye yi ɛnam asɛm ne dade no abreki enipa ni wonyam enipa nkankɔ aso american yibo bebree bɛgye sɛ ɛyɛ no kɔ ade afɛ sɛ mpo aware kura no oniafo ti wa hu ba ma kuro ya wɔsɔ wa no nyame anhyɛ ɔba kuro so kɔ wa no oniafo wo brabra bom nti onyame ɔnko nie meda se pacho wodin ne baabi afrɛ me free Sompana 3.1 mepacho wodin ene baabi afrɛ me free sɛ TV na ohwɛ a mepacho mano volume no nkɔ fam hello yes sir good morning. Good morning, sir. Pacho kasa free. Pacho, bibi person kame bombi deno. Okay, Pacho ma mintio. Pacho kamenya mu number na enka obi pacho ba pacho no sa oyeno. Me Pacho ne ma me fama we na obi su ntro bi. Why you ready? Pacho ani. Me Pacho 0266 0266 30 Hello. Ote 30. Pacha. 37. Pacha. 33. 33. Okay. 0266 30 37 33. Pacha. Pacha friend na producer. I know any income. Pacha, would you never be a friend me free? Hello. Yes, sir. Pacha. It's any black set. It's a different copy. Okay, set me Pacha radio no mananko from Krawai set. Yo, Pacha me free ho. Me da se. Mamintio. Abantie no. It's another set. Na abantie no. The problem no. It's free. Na sase na ne maame wo no. Obi asia na ne ho ofi.
onuru fie nim kwa ya sha sie sinu kunuane yes ya sha sie sinu kunuane na ne maame no na nije ho saa ne ma no enti ade ne didi ni mu firi saa bre no a na ma ya nsi du mi ensa ni du na msa asie ne ye saa ne ma no enti restrese emfampa bontana ti ne ya de di na makam obi a so ate so wa ba ya bi abofra bi na no ho ofe ne ma ya so no so saa na me mo wa so no so saa on hwe ni ye be se me mahunu bi na me ka saa tem ye okay Mate menso me da se pacha odi ni ba bi afra me free everybody atum gi nkamo anka won so be me na me pacha me dey depose nka se to offense ma okay ma minti o senior minia monia djuma pa o ina picture what so and am also nipa e do pa hutu di a ofa hu ni bia ni a me na me tie na mo so be so na de me kan say imia no na me a o sia sia obo ade ya because ba no ye tia say na ko so bu nipa se le sukan so na so na e de na nipa o pa hu ni am o ko wa say e bia o ya sia ba ko no so le ko sa wa ha no da na say e de na nipa de na so he be to o ha bu ku ni mo de say imia na say ni won na jigi say ade a wa ye o ko fre erade say on fa no bon ntia na o de say no nti akopon ti e de bon be say na ye say on ko ni mo on pe de di e fa le so na le so pa so say de ye papa ka say mo ti say abranche no wa nyame fa na o ye so for no ni bi so ni teni ka say sama o ka ti na mi wo ni akopon o ti asi ate me da se me fa last call pacho on fa call be abi pacho udi ni ba bi a o frame me e free pacho FM Isaac amako Isaac me ba cho ka sa free Isaac amako ka fe asma ko fodia sadi bla pani ni me oh senior oh chia olumani o lady mami why me no mi na e fe wo me no me olumani on family agro kra me ba cho mi tie o me se ula na sem ne dia awe ho pa na bomba ye na menka obi akoma na o management okay na ne je so na mu apa no so pretty onya pretty cancer and you go be over there on okay it has say me ntimi mfa call bia biem me fi say we de enye say wo se bia bre ni sika no mfa nkonko ye adwuma o ye mesini enti u free producers na bia wo de otanya contract otanya adwuma frɛ no na ɔmfa ne wedie nkwa yɛ adwuma na wonya bi ɛma ɔne ne ma ɛne ne yere enidi me nkɔsaki hɔ kɔma bra na te sɛn onyankopɔn adom okay ma mintie we na yɛnya na yɛfa program no nkwa wie right nti show we dia amafo mfa ni agro kwa nti bia message nsɛ ba bebree na ya na ro sem si nya time ngenkan ni sɛ yɛwa gawum sɛ yɛwa adwuma okay adwuma no machiche mu bia woni dia o yes o pese me sanji text message no so san ka me de no ho dia ka kire me ndi o ankan ana ye ono anyame ya o so na ye chief producer etie for asembisa me ana say tofe Prince Charming anya mama fo me ka mami o ba jo Prince Charming say beautiful come in bro be say good morning Tofiakwa akwasi as everybody akon so you people are always best 100% on their mind say God bless you all come in to the 100% na ba Usu Patrick I say I can't stop listening to you the fire is more fire ya sebe amakuma himfi good morning Kojo Prince also interesting yes Kumani said fire for fire and will do back on a meeting more. Good morning to you all. I'm watching you live. God will richly bless you for your good works. More fire. Johnson also say my role model, Mr. Incredible Kese, never disappoints. I love how you present, especially when you are casting the news. I love you, boss. Kabra, message you don't know. Say Philippa. And I say good morning to you all. Just so said John. Hey. Good morning, Sir John. As a misao, Achimota Forest, no, Unimubiana. Prince Charming, I say it's true, right? Felix Aponso, the thumbs up about Johnson Usi, was Mr. Kese. Please, I love doing radio. I just graduated from, I also a Kesman University College. And he said, I will see you, no, Philip. I say, I want you to nurture me, boss. It's Cobra. Oh, Juma.
Johnson also say Tofiakwa, the radio guru. Love you, boss. Radio guru Tofiakwa. Yeah. The guru. Gladys Jachiwa. I say Ghana, we don't like to be told the truth. And the crack. And pen the crack. Abena Usu. I say God bless them. Nana Bafwa. Good morning to you all. I'm watching you live in UK. Redditch. Could you ask some furniture works? I say, Lord Jesus, we thank you for this morning. Or the about say or the free Edum Kumase. Ken O Techi, also watching you live from Etimetim Boom. God bless you. Keep it up. Stephen was saying they must pay tax because it's a big business now. Greetings to my mom, Mamia Joado Bia at Tafunshire, so Donor Communication House. Okay. Desmond Usman, I was watching you live from Asante Mampong, PSK. God bless you. PSK, God bless you. Greetings to my lovely wife, Priscilla Ukunusu Odo. Ahmed Zachary, God bless Tofe, you. Dada Bo is watching the show live from Buakwa. Very pathetic story. YouTube is message me and we buy. I say, okay, the Amiri Bismarck Buadu Brackon. I say, good morning. Now, Odani Ventures also they buy. I say, as usual, Fakye is live and clear inside Odani Ventures, Macro Junction with big speakers and screen. Yeah, that's it. My mate T also watching you live from Hanover, Germany. Michael Entry, good. God is great. Okay, Samuel Nkrumah, God is good all the time. Nana Crunchy Efikura is Sompa on digital. Right, I asked him, Misa. Tofi, I asked him, Misa is Sompa on digital. Everybody, we be classic Go TV, no, you some Pamraso. Addison Nana J Sympathy also watching you live from Donkro Nkwanta. Kate Kukufu say good morning, watching you live from Germany. Emmanuel Kwamena Baden. I'm watching you live from Wasa Hiawa. Wasa Memphis Central, Western Region. Keep the fire burning. Emmanuel Kwamena Baden, keep on the good works of the Lord. Okay, Isaac Akroma, I think. I'm enjoying this powerful show live from Germany. More fire. Nana Kunti, Jesus himself, pay tax. Yes, you need to pay tax and then just say, comfort Abu Bonsra. Great work. Keep it up. Abigail Drew, good morning. Good work. God bless you. Ade Emmanuel. So good morning. Officer, my name is Ade Emmanuel. Watching you live from Kumasi Nkransa. Nkransa and Pabame. Okay. Your program is fantastic. God bless you all. More than you expect. Yeah, that's it. Abdul Salam may God bless you, Patrick Adu. I say, hi Collins, I'm watching you from UK. And that's when you power bra. Nana sorry. I say I'm Kojo Asari video. I'm watching you live from Tano Dumasi. God bless you all. Greetings to my boss Shadrach. I'm working for me. Isaac Akromebi. I say I'm enjoying this powerful show live in Germany. Okay, yeah, that's it. Patricia Birdu Sadi Biaba. Time. YouTube by. I say Frederick Amankwa. And Keti. I say good morning Tofiakwa and the crew. I'm enjoying the show. And Anaba Francis say good morning brother Tofi. I'm listening to you from Dunina. Okay. Yes, that's it. Me nua baako or Germany. I know UK. I do. Me who so in the family ne da just say o mo twa hia ho UK ho mo hwe den na me hu na che me won story bi adam me kan o ha no o yem be show we aso kwanya me fa so page ni pa no ana yes from kom eti kwamra me da wase right nyankopon nhira o ma Mary me ba che me da wase nyankopon nhira o na o twese na e be san hia nana Tofi Amen. Na onye okese mama. That's it. Say I so man mrantem. Na me man mrantem wo. Oba ba enche kura be ju nsem. Okay, Ivy. Baba. Nyankopon kan ho. Amen. De me kan nyina ne se nyame adoma e free ajuada ekosi yawada. Yeah. Na minim no 9 to Nonsia. Yeah. Drive beer ni Ghana. Na on himself a subonten. Say what brofo sini twi. Sha. Me tie the news bi. Now interview will be for aside Ghana. Okay. Now Dana e kasa no from twi no e kan brofo. It's around 2000 mo. E Dana ye me nwanwa. Sha.
sɛ ɔka borɔfo paa sɛ ɔde borɔfo yɛ presentation a wohunu sɛ ɔno a obi a onim twi kan paa no brɔfo but so bɔnten deɛ ne yɛ different no ɔsɛ kwabra obi te ba ne ka no ɛyɛ asɛm deɛ meka no wate kasa obi te twi a kasa obi te twi a sɛnea ɔka no ne sɛnea ɔtwerɛ no no saa nipa no ɔka sɛ ɔnka borɔfo a ɛbɛdwo nsɛm obi te sɛ maame afra no okese excellent ɔka twi a ɔnim sɛ ɔka twi because sɛ you know ɔmo ka ne sɛ mpo news no deɛ ɔmo print ma ɔmo no deɛ ɔmo print ma ɔmo meka ne sɛ sɛnea yɛsua borɔfo no ɛne twi no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ accent no but sɛnea ɔsi flow twi no obeka say nka borɔfo na bia no bia yes apart from say pronunciation no ye good no o flow change say twi wo de twi ye kasa wo yes on say kojo chere yes on say borɔfo a wa o kwa say me say na field no education de na kan b the af again o mo chere twi na kasa ka de say o kan borɔfo a ɛyɛ sound no pepepe o okay it will be a teach pa no na dey moment Sompa square baba on say moment Sompa square na we dey mu ye dey baba on say Ghana ngasa no ye nya perception bi say obi o ka twi anaso o de twi ye na adwuma bia no nte brofo yes sana that perception no but anya sa that tie okay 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 abuziafo ani yenhwe ne mfa Sompa International School mra titia na ye honto ye ne yenko ba bi abuziafo me da se pi aha na enne ye de dwumadi ye fe no Fakye no esi na kwadu ni de aba pa se aya na omu hia repeat but ye ba ye ho adwuma yeah be hu adwuma because I'm say I know ya the pressure ne course na I buy so no eti ye be hu adwuma me da mo se me fa se da e ma sciatica 21st clinic 0540311311 and J-Back driving school 0247 595 975 0247 595 975 meda se utie ye nyankopon ya adoma ochena yenhia ewo mrantie show no so eno eye asem empenipa anwumre no nso kopim se nondu ebebo ochena ye be hia o mahene wadubu achi ewo food for thought anopa no efri nonum kopim se no nsia bebo ade achi abia nso no one akukudan ebedi nkomo enura abato ekoso ewa Shante region no ochena Radi Adoma Habekom the governor ono enso ebeba natade we dey fatano papa na na no man hene frɛ ni nipa baako ɔka asemi saa da no nipa no ka saa asɛm no kwamna ɛtɔma koma so sɛ papa no obedi nkonim ɔse ɔno ne maame kɔtɔ ade ɛna yɛ wo no eto abontin into wonsuranim gu ase but na asem no bra matipa sa asem na man no ka twa to no ho ene vimu a wo a wo de ka sa asem no emami na yen wonim se mamanfo ka fa ye ho yes sa asem no ka ye no to makoma so pa bra asemi so chama wutuma break 8 no obi ani chama no ntra 8 ne da that is a history bi ba enti eno che say MPP so be break 8 ana e asemisa anu de ba so mi anya ma o ma hene no anu na ye o ma adwuma ye de we de ye nya adwuma ai we de yeah ho me de ho de me nya adwuma me ho ye de Fakye ne ye ai okay abusia for me da se pi me din ere Tofiakwa nyankopon kan ho menim se ye be san so ahia biem aki na eye production neat production e ma yen Rocky e wa ha yima enso e boy chidom ono na eye production no na head no eye Saki omu nyina na Dr. Blessed Foster oni Mr. Dapa na Dr. Frank Waje omo na eye executive producers a omo tai show yechi yenhia e wona menim so na otwa yesi mu no hey enya sem ketwa
ɔfa yɛ subonten yɛbɛkae no na wɔtwe no mu enti wo a ɔfa yɛ ayɛ bibia ma wo pen for 0244 80 96 41 0244 80 96 41 wo wafa ofa yawa subontin sempen anase wodi wasem bia ma wo oya de bia aboa wo wabrabom no fresa number no na yeni nkomo me pa cho makrao